Oni premier tentene ya pekura wano no brode enye peda na na sa wotena se ya no otumfo opemso otikokwoso so atwepire okasa no ma tutu ontoma sa sese wotieo na na Krobea am on fire kajagum na yetieo Ramo ato abusiafo ya mamunyina habra so sansema hodo bia yaboaboa no na atunisa Asem Beba Dabi kase yabo no yade besomo ene awiabre na ene en samwa yade abra mono de edimu akotene ebi enesa yade ani abachira kwamfa no che aban aya asabia aba beto je se de ensuo hu akwatwe atese betetiba ama adoctorfo wonu ma kire se operation ka oye no watwe sensen wanyanye yabekwa poye mantema roho sama fi ho eba en saloria kwanhye biasi aka ho bi emma enipa baako afrim na enura ne ma munya ne ntiasa oboase kumase kwantempon no so ka kwanhye biasi mpanimfo abuhu akonta wonu mo atresa enipa maako enan ena omoto nanom wonse do ya abonoma bia wanya bebe se ehye abosumi no ensia ono so woka ho bi na yade yani bechire mu ewo dua ya nkwanta eni bechem kwantempon ne so accident ya ye ka nwasem ya ebiasi wo ho ema sabre enipa afrimu edosu Ensam no doso kakra bi ne apone ade ama momoni entra kwam se ye de beba na we pa mo na mo tie na asa no so fam ye se enwakwa bi adawro ma ena omobu ye chidom amansa mudu yetime ade aba besomo ena awiabre vital milk no ewo dwaso abusuafo ya no ne bia ede papa enya asam ketwa ye ba ye emfie edunie ye nya problem bi ada ntikwaso ananom onum a ebebo apa na de tia ne se o mahudo bebrebe o so ya make drink ewo honom eno cafe bi adim na hwadwe bi anie ena vital milk choco so ho ene de yan kase koko ene ye de aye koko niema ewo mu no enya asam ketu ewoti obroma kaka wo onum bia ebeboa wo ena vata meg banana eno so eye kwadudie na se de amanfo si kamfo no wonso num bi na kamfo no se de onfefo kamfo na ena vata meg strawberry ene de eno so ehyeye pa de tro ni wedai ene ne ho abase no nya ba ko bia obono guna na wama wokra ne bi so na wodo so wabono guna na eno no calcium momo ga 3 wom 6 9 ena afem enuane nrododo na ena ewo mu nti nkora no ma ebu amadwi mu sama ne matimi konkan enne awiabre misra wada supermarket bia ye ben wo bia no cause vital milk nti ena onam peneje baako na je baako nsoma akwada no enwoma yetode amankwada na kenkan de perfect series before twa wode abadwa so na kan Ghana education service ahwehwe magya twum sa ye wonya bi mu abofra na ebebu apa ye wo English language bu sa hodro ne bi wo hodma basic ko ankosi just 3 award people history of Ghana RME computing creative art textbook sa hodro ne nada ebi ewo ho ye ma na fe ne de omuko school no ya na akwa fitness numeracy language and literacy coloring writing and drawing do am de be ye painting ni nyina da perfect for da ro me bi aba ya manna ye de omo akwa ko JHS level no kwasesa hodro wonu ye nyina subject no ehun nwoma ne bi wo ho school sa hodro mutie ye mock exam term na exam midterm exam ne kanie mo from set question no san supply pa akwada ne twira wo twro no BC no enu ho de na sa afade ama no ebuto ja ne we ben station no a enkande danso man first stop ena wo do nti ba bi be the bookshop wo wo aka so perfect series books ni bi di ama wo manom wo benya bi di ama ahoma no ye 0243 299 938 and 0540 755 465 Ebusia Parish Youth Council one more a war Osin Catholic Church Wudu Santasi afanchere bra wasam na meken ene Catholic asole e wo yani oteka fam ena akabomu o say hallelujah is our song Easter bremu ye de awrade aseda ya ye kwa komano 27 April na dwumade no ebeba so Osin Catholic Church wa e wo fanchere bra enwumre no 9 we ya nyiska bia enti aso nsade afra wo bibra asa womre ya kan bom ya ne mpanyufuo ya da asode ya no ye nyina yakobenkrom sa ya yama na ye fe ye to nsade afra ye listeners nyina sada bia ya fra mu amoba no 27 ye nyina ye show santase fanchere bra kale ka sode ye wo ho na ye de awrade aseda amma no ohima Messi Jojo ahin Peter Owusu ansa wonum nyina eye anwumtofo kokudamwa ya to ye nsa fra wonum sa womo emre dwumadie no ase Dwokwe wese no no mo adum aboa yan ama Asem hudue yatimi abe ede amamo yane amote yene ewo mframa mu enne awiabre eyeme Trimuda hine nana kwasi wusu echan mene me dofo papa bi mame
Adwa nyanta tando. Afen sam no nie. Asem Beba Dabi. Asam no de enya ba bafu kakraka setie nie. Enya se kan ne de betwam nya kuma ne de be wa ye. Ya no ya ne de be kan to obi kan asem o se nipa kasa tie se wantia Asem Beba Dabi na ya duru so no. Asem Beba Dabi kase bo ya edikan professor mo ne ya kan asem bi se water is life. Ensuo yankwa bebe za nane na kakra temnie na timamufo ye wo kumasko promu ya sase yesu ni atempenten se nsuo da twa nsuo ni ma didimu ena ya ba kasafidie so enkrasronko ya efri konfanoche aban asabia etrese ayafo ya enka doctorfo begino mo so no ma yo mo operation no enam nsuo ya ema ne ntie no abusuafo wonma twa sensen omo twa sensen sesen na kire ya adwen kakra adan chimatie bi na aba omufidi a omode ye operation no nsuo ntimi mfam ena akoba ne sa anasa almighty Ghana water azumpine ya omode namu no na amfare hwe ebi akwa konfanochi ya na abusuafo ya kwa homa no so na ye ne professor Kokoto Kwame Ajeni Mboaten kwakua woni munato nyina so ewo Asante mantem hakwa ko humi kuromu ahafogo so adie akwa ko bonkomo na ya busanse wono na ogina hodom enya biara okodiri ya no adie pote panti ena mpanimfo obasi se agina yeyi Professor Kokoto Nda se oba konfanochi abaya sabia odakuta ko yedma hane ba mani se gwebu horma womia inyi isenti se nsuwa wodi eduma no na treni nsuwa akwatwe ewa asabia hanama na ochiru se Ghana Water Company so bi enam han momodo beni bi ewo ayasabia ha brano wamenya nsuwa ewa hanama asabia nanso ahihye yo mo tanka hodua yakoba se Ghana Water Company dube bi nem ha wonhwe na omode boama otimi ede ayetuma ana waba mane se na nsuwa akwatwe tinamso na moye hwea enyi na I don't have one carbon promo confirmation and Sabia de Kata management as well say to the soon with Casobia Juma any and she was sepa the surgery hold operations I hold you be yene a Juma hold you baby near say almost so be a boy amazing on Minano also Christian Saint Cosibra one ebenya ensue and then the football Sabia Haka Sam or Jatin Sam Pavisi and someone Bama they say Sabia need you be Pia ya insuo ho akwatwero wonu sabe kebina wona reja ya show ho no wonu ensa etimi akanie na ewie ne Ghana Water Company pen trading komo bina PRO ni za padina asebe no chese bro mo so tie na no mo so abosese akoko no chaba ya sabia mo ho no ehwehwe omunye ma no do ben ho de ho no ahwe so mo ye na nka omunye chese nsuo ho akwatwo ho no tino abi aso no abeto mani mo no mo so behwe na ne sese omoye diabua na confirmation abaya sabia ni nso bia no wonum ayentie no person so akwa confirmation abaya sabia die na nso ewure mo epichi no ntene bo confirmation abaya sabia ga wata kapna kabu mu a omo chese nso awosa kunya boa bo mafunya ya ven wonum ensa aka Prof wadi ya wona wokọ ho na ko basa emprempre ya no demu a ye kasa ya ensuo emai na critical yesa aduru critical pa sa kwabrani wu besie wu yenye no operation eno no mpanimfo ka tro so betima ye hu bribi anase be gya ne sa ma wada hwawu we kan no mo tanka ho do bia nsuo kakra ho no bia adwuma na we konference aban ya sabia no a eson nti ko baso be hin so dia ye dwuma ho do a enyi nsuo kuma na ye ka ho asem sa no ko baso bia nipa ba ko pebi na aba no mo hia mo dia ebi obetimi abo no but my way is say wrong word I could do for that whole 70 billion crew the wire operation the afina all be here in Pona ho ya for in so be see I have for in your ma or ma or da hot to say in so we can do so and I buy and so my thing to one more hand for 2 in Abenton I'm so I'm my boss man is in the name and phone share not gonna company for more no one can so Prof wodi afọ didi ekire na asem wodi ya na dwoma na sem papa na de besi bia no ya na wa me aso ate wate Professor Kokoto Kwame Ajeni Mboaten na mote ne nka no abusuafo enya baakofo na ne nana eni abrewa yefiri bresante ni ya ne aboga na water triso abo da bia yaye
Say the aqua bani say, Confanochi Abaya Sabia, Omonia Sionas Campese, Omonia Bidia Memia, Ukru, and a campus, Omonia Bimpu, Edia ya amount for prison. Yet was one ye call Nkoko at be a man from Quantum Porno Assum, Ewo Epo yet Mantamoon. Arahusam with free eba and say, Love ya when she be a seam. Emma Sambreya ye kasei near yate and set bako efrim Emma afufrobia e kan ho babia woman so edano emu akwakwaya drepa na Nkwakwa municipal fire commander eye DO2 Samuel Mante wabra woni ye kasa na wo kyerɛkyerɛ mu sɛ womote wa ɛna anopa na be no num pamu wo bi fra wonom sɛ bibia si mumra womo ba ya sprinter bus ibia ya passenger fo aye mumma ena atikrota truck bia wa park si baabie wode akwa bom ene wode bom na enipa ba akwa frim ema afoforo bia wo mo eka ho de wo mo pra no ano akwa ye de papa abusia ye de videos awodo ne nyina go Facebook so obetumi ba behwe woni su ade na wa bra DO2 Samuel Mante ye ne kasansem bia wode tudwa eni Isama medema ashenka fonse asidia ibi sana orose akwesha sai tinda yewura mu ya abiye mbre betrese omunya butre na observation dia de omunya omra omu edipatien edipan betrese omu maninda ho na omu mjabi ni tatinta ne de embo bia tabi ya to drabe nia de yamana mbu ne wati media continue good career so na wati ya for continue na kudugo na tidio ekwema ejeze daba kono yabo abaso a enyi nti ebese se omo monyi na ho omunya butre overtaking embo bia ena efa no unyo musonso a se unya butre na ohwe we size the wo no le je guide so the ya it avoid some of this avoidable accidents. Abusia eni a yati yeyi eye DO2 Samuel Mante wabra wajebre adaje ya na wo kyerɛkyerɛ mu kwan ye fa so ye si ye emu overtaking na hodoa ede arahusemu nyina that bus sprinter bus bi o momra Facebook no so atikrota track ni si won ye hu za dia kwabom enipa epra no abusia edosu na sa kwanhia animu ensensem ya enra ye kase ye boso no wiase ya ne yebo mamane ye saudu ani ekire kumase obase kwantempon no so aka mienu bi dia kwakobbo ani amekwa wiase edipa ro kra no ebinum akam am ebinum so apripria ebinum so ato nananam ewansie do afei ena empanimfo abu akonta ehu enipa pote ya onum ewuye enipa mu ya no empanimfo dia baba tu anim ese enipa maako enan ena wonum efirimu na no kwasem ni ahoro samba ko a ewemu ene se abodoma bi ya wawo no foforo afei enu anya bebe se eye abosumenu ensia ono so wakahu bi ya watora no ewansie do asem no akwa asem semba papa na nipa empempem enu omoso prepra na emu denipa ya se ebre amanugu so ameka sei adoctorfo gina omoso ententen na omoje eye ayerehwe na abusuafo dansini ya na ogina ho ya odina ni mienu ya na hwene tia santemo ehunu bi no ekire se eye Ford ka bi ya na senso de no eye GW 28-1-12 GW 28-1-12 na ono wofri yetakwa na ebe kumase na oba no America tente me pentem na makwaba mi yafa ho no ena ne oyi fa ho oma mo tije ni se driver o ka kan enya fi wo so mo menko bibiansi wadi bibiansi sa na ofiri takwa kwantempo esu na mkumase kwan esu na wabra oba no okoyi fa ho na sabra kura na mu no so no na aye sprinters car yi bibas yi bene no so na senso de aye AC 1794-17 AC 1794-17 na eno so eba ena ne gbran ode ebomu na ode bomu sa no abusuafo nipa dodo na wodom ekemu ma fire service for ebo mo homoden koye ekotwitwaye etimi eye ebinum asebre a doctor for ehwe wodom ya de o mawu no so mo do makogu eye sukotwea adaka mu na okiremu a
na kyese ya ade bia se wodi wani ekire bia bia ofre se ye bibi ewo mamu abato empesua ya eno ewo bose ne nkwado a asamre badwani ye ho no Samson apia ebo no homoden a na woni eye yensentrini Kwame Ageni Mboaten Professor Kokoto ebo nkomo na nkomo bomu no na wode atudwa se mirikatante no na ka ho bi ene kofa asasem we nyina da ede baaye de umuni se amuni wa ni nipa ba ko ne firi enwumire no ene te se me sanso afiri ni ena enipa me sanso ye ro ba ji ye se fe bi red e ho no mo ene mo maka no wo eji ene obas government prospect ka na de ogu afi bi enu a ne ho anka no bia so ayi ye peteka en se nipa na ya ko aketo ba ko be se abusin sa wo kuma se e ka ho driver o free papa book so ebesene akọ Kumasi na we overtaking ewo curve mu a won center ko dem we so that some see here na center driver no born mo de sem ko be sie so ayeyi nti na wore kan na okokoto amem mu a bi wuro ebre sa center mu fo a nti center driver no de amumu wa na for driver no de 5 times 4 break asan take chaka na yini on de nan ba ko na tie na le ko ni se e kan o mo efe ero ma ko to redo ji de kan ye for this center no esi wo oduma se ya kokwa so entem na wa be oduma se kakra wo ko wo be du oduma se a bibo we dance wo no organize bi so gawo for free station bi so e ho mo sta be por kakra ke bi wo na ma fra ti wo ho mo e ho ni tie na private care bi ni si na nya kokwa so entem school bi wo ho no mo ka bi wo no na private care ni ni so die no esi Minia no kwasem pa ne se amane ayehu wo sa kwan so onse si a no abaya ye kwan no amekwan da so asfalt ebi be ni bi esi kwan so yenim sentem no post so so tere do so so ye den yo me kare do so nte last week ye wo mo de bi de car ebo moto ride bi wo ko so e ma atwans for on so wi e wo sa kwan la so ye stra driver phone ye show wo wọ́n dúró kroma wọ́n tún bọ̀ wọ́n dúró kroma wọ́n mú abutere na wọ́n mú ehu wọ́n nim ní ẹsẹ̀ highway sponsor wọ́n ẹ̀yẹ ní ntẹ̀m ní wọ́n nyẹ feedback mayẹ sísè akra ẹ̀hwẹ̀rẹ̀ wọ́n mú no wọ́n pẹ́ ẹ̀bí adá náà ọ̀tí adá ndá dàtà fọ́ nkọ̀ntà baako wọ́n nípa pípa ẹ̀ ní láti nkúmà ẹ̀nu àná àkàsà wọ́n fi yẹ no bẹ́ẹ̀ sẹ́tẹ̀ 1 hour time bẹ́ẹ̀ 1 kilometer ahead nso every time wọ́n ní pípẹ́ ẹ̀ máa ní sí enya kuma bani ni wetu beda regional police commander awo be kwai Lisbeth madam Lisbeth ampansanse o dimikane ne men ba hono be boy e de toyin ka e be yi ni na eti ma ni wa bono mo le ta ne da fast force wase we sa ka di be sin enu na nya de papa kura akwanhyia brɛfoɔ yɛ a ɛsi yɛ ɔboase Kumase kwantempɔn no soɔ no na moti mu asɛm no na yɛkɔdua yɛ nkwanta ne bɛkyɛm kwan no so Kumase de kɔ sunyan kwantempɔn no so ɛna abrɛhosɛm asi wɔ hɔ ɛma ɛnɛ enipa enum wɔnom nyinaa afiri mu na ɛnoada ɛna ɛbɛtɔ dwa sɛ lɔbia kwanhyia bi asi wɔ hɔ ya we Toyota RAV4 no ebi ɛna we kwamɛhyia kia truck bi a ɛno nso ɛnam dua akanta ne bɛkyɛm kwantempɔn no so ɛna zizi a abomu ɛma enipa agusa na ɛno a woku ɛna ɛbɛtɔ dwa ya na ni nyina da ene se wɔn anu amote wurafo ni mu no wɔn freedom ahinkro ya wɔn aduamani akyerɛ mu so wɔn Yaw Asante mantem kropon Kumase abayie na wabra wɔn nam kwan mu a wɔn ba ɛna wɔn kai ekohia kia truck ya sabre ya yekasɛm ebuani ya enipa enum mu ɛma nan bɛma baako wonom afri mu ya na asam ne ba sa no enipa bi ekopie so ebom homoden afra posifo ene fayafo a wo dua nkwanta ne bechem emomu bepie mu ewo ho ema womu a womu epra yade womu aduamu kwa yade sabia empo womu fri mu ebefa wonom nyina afa kwa ba sa no na makwa ne so traffic na ye mo enti na wo be yia sa posifo ne fafo ne begina kwa ne so
na wama direct we be fa enu nti enu ada de nesasam ne mu akoye ya papa nanso ne nyina mu aposifo de ato edwase de ba ya pote ya de sa akwanhia we ba ya enipam num amrumo ha enu ada wo ye dua nkwanta de betem kwa ne so no wama hyase a womo edu asem ne mu asuko de be firi ma ba bia da ye de ya kire die ye be hwe na ye de emu amane ne nyina da aba abesum awie ye gina we suna nsama wodre boaboa no ne nyina da de asi e wa hasamfo ofa John entwi bosia kolabo na be de kire na kwadwo apia kwa me ageni boatin professor kokoto enoba afia aboajewa ejasam onum nyina yonma famudie ede e my papilo ka ho onu kroya na bebo ye chidum sinema ni mozi adom ma Facebook no so ba bia wo bia da won so nya bi ehweye asomfonum na bia ye mienu medin mami adwoa nyantatando menin Trimuda hine na akwasi wusu echaw ya so na Asem Beba Dabi dwumadi atroso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, wo beje di se menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hyper Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system. E strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no msa. Ache kura 4 days na Pavi and the plasmox mixture. Wanu no e tu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie dure di pa. Pavi Plasmox and Hyper Plus nyina. A painful about more manufo and kwada we mfie du mienu kan. Our pharmacist na herbal shop. FDA aje edweden krato yatum. Hey, Opani. Mashusha wache. Sa perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se wo to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifo. And a che wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine soa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, any naka, and so am approver. Into a batter bia and koto bi maneba. Hey, and na say we dear, so ko be kra betumi akotu akoton amani students o. Na eno kra de, what table no so say we almost have certain mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so e here wo mo a tufo nkwa putu oja station hwa enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hyper Plus mixture to malaria na se kura. Sweet darling, My beautiful baby. Hyper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hyper Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, wo ye Hyper Plus husband. Ye de wa Hyper Plus husband. And ye won so wo ye Hyper Plus wife na aboa no. Hyper Plus mixture. Magie dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hyper Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hyper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDA aje edweden krato yatum. Odofo, mami misa wasem bi o. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrebo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center the amount say, and Jamu Bia, Bramian chain, my yen shemau.
car cry de kwa de bampo ebra no bra no ye de kofi tem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem yetimi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Bremai DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. OTEC 102.9 FM. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mubuhura, ayeye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek nyame ma won nyuma no, enkoso. Opani a wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden ni omo dia. Eni se ame no kasa no bai. Enkwa na odi ama me odi asem ye. Wo so wo dia sene ya metinya tiato obrani hu hwibi. Pata ya kede na ade ache na ade asobi. OTEC 102.9 FM. When you can eat your ma, as a kind, the one to grow, and so on papa, Mother Subusua, you will be my papa, we didn't anything say. The cancer in Nazi and come. But woman in a hoban, the PDI, and more bro for in young class, papa, why you be, OTEC, more injury, let money tumpon. No more so far, but or dog, and some I know what can. Eye futu sema yone ne na ya make say wo mu gu anim ase nya saa na o make o mu ka say adwuma na o mu ye no emra wo mu obi anim ase ne mu ye yo kata ye na ya na o mu papa nka wo OTEC 102.9 FM odu obi a bekọ na odi baba betena se a se de be ya on be sisi na bibi ato ye no awade wa ho odin no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo adum ni amen amen yani osese me bani didi a ende mo ha one se munjanu onu de me kom papa mo ntimi kwa kanche papa mo se waja me na mu wakasa me betena sire mu wan yi me ntimi enti eba ne se o mete a warija ye na firi me ma no ne papa se me ba unim nyansa pa o wadwi mu do no ma so se de twetwetwetwe me kom papa mo no mo hu de me kwa ye me papa mo kura man ko bu o mo because me papa mo se me betena sire mu wan yi me se me ntimi enti eno no ma fa bu ama o mo na me pie na papa no o mo sire na me se o papa sa na che se mo plan se wo ba no onko jaame na muntimi nka ntimo pesa mo te a warija ye ni firi ma no ene papa wa ya ade papa wa eja so a muntimi ndum ja na wo boja ne gum papa na edeni omo pie mo anu amosi medi o matem papa ne se medi na atem o ye den na uhu na ibe sheet no na masiesie na mato bed ne kama na me ko ntime ba no na ma ba behwe ntime ba no oba hunso ogum se me ne danti mi hunso ogum ade acha mi hu o de ne hu ne sei ne tie suo bi agu be sheet no ho ena bi nso o ho a ode ntomago omo de pepa omo spence ni wia no ato ahye mpaase enti me ne be ku bi hu pra be mi ntomago miensa me ne be ku bi hu pra ma ne sesae ena o ka cha me na odi pia bonto no ba na o ka cha me se wakosie wakotutu amena de ade na hyem ena me se enya no kra ye de na wakotutu amena na odi ade ni hyem enti na kola ba ko ne kosi mi ena me hye da fa aduro na me se na aduro we ye di aduro na o se aduro we di ye nom de fa mma o ena o se na me nya no ena me se o me fa no ani mu ha ya no se ende me fa mma no na ono kro wo match wo honom na me se daabi me fa mma enti sa nduro enti na ma me hu se me hu aduro na ma hu se aduro we ye nom de fa mma ebia me wadama wo be hu na oba aba honom o se master kwadwo na me se wo nya master kwadwo na hwan o se wo ya madamfo na me se wadamfo what wadamfo a wutimi wotumi se wutimi bowra ni dam sample si
Inti mami yi ni nika na me hu condom na me say anti juma wudie ni na me fa condom na yetu na me de kɔ asɔre na me kɔ bɔ sɔfo na mane say o de condom na dura asɔre dem me de kɔ ye nana Krobea me de kɔ ye e de condom na kɔ kyerɛ wo sɔfo me de kɔ kyerɛ no condom na kra di o mo Krobea pɛ mun e da so wo sɔfo hɔ sababe ha da so na ge na ne sa tim na se me no wo be fa me say wo de mi be ko school na wo wi a o twa me abo obefa wo do ko ni school this what you wo okay 2019 me to every me ma me aduane no me mo no ma nwam to yin na ma me sesa bre no me beda bia nso a me chichire aduane kɔ sa ngai me na ma no hu se ye frɛ bayire bi sewa onim se ye frɛ bayire bi kula sewa ona ma ni hu se wa bayire no me de mo kɔ jollof na me sa de bayire kɔ onu makoda ba numre me ya de wo kitchen anu afre mam se wa ba ile na de ba na aduro se ye friend se wa se me boa mi di se woni ntina me se ye friend ba ile ne se wa na me se wo pa se wonu ani na fa ba ile no ko kire obi se ba ile ye friend se nyam nyanka ba ile friend se wa kran oni bi da de no onu die ya afase ne mankin ntie na wo wa ma na di se wa ba ira de ode ye woni ye Krobea enenso wahia Wase me bua am so pa won kire obi se ba ile ye friend se mo se na mu de papa am se enti se wa wona wo ma yaudi se wa bayire wondi bi da ono ne de aye mankai na afase eno ne de bre no o koda no asa akikire aduane Asem Beba Dabi OTEG 102.9 FM. Say me mami onu aduane nti adubia no anum aduane Saturday de yen shada nu aduane ankasa emo no resi won wo bedia na obetibi na ma cheche no akasa manam ne no so na ma cheta cheche nam ni bi kura si ansa na ma cheda di bia yede egu so akonhoma anyu ono ne boy no asa ka kire o se manam ne no so se wa nam ni bi to ba bia ansa na ma di bia egu so Udi nka chichiri nam ni bi sie 102.9 FM. Asem Beba Dabi so amambe ye free so. Ti mi yi bi mi chichiri no to nchen. Nti de metina aya mi. O ma mi hu no. De me meti aya mi na mi di no. Nam di mi unu bi aye den. Aguso. Yes, no na mi na mi kodi ada o. Nso me kwa no adana ma. No no na di. Ma sa ye fast de adan. Ye di aguso aka ho. Oh. Nti ene obeso wa kire me say. Ohun mi de no na ni afira. Wi school de na ni nate. Nti me wan sidia waje me jema de. Nti se si awo nioma awo je free. Wo nioma akodi Frederick Cheba afo ho no. Bobo kire me na mentie. Rice cooker. Tape. Me pachona second ma de ya di ojali. Hey, ni nyina bi wone ho. Se wafa me yi na wafa. Second. That's the paper yensen. Napkin no. Eno nso bi wone ho. Wafa ni na mejima de nyani sika no de toye. Me dan safoa. Enso wone ho. E wone ho. Ena de ebiem. Ana me extension no. Ena de ehye masumi bi. OTEG 102.9 FM. So wie no onya adwuma ye de a. Ono ti sika mo me yonko ba. No anu adwa na nya bi edi. Na me na e na me so. De medi kura na ma chichira ko manadi no. Me anya hwe de a. Oh, Jenny 5,000. 50 million. Usika akudini home for what I'm from smart man. That others can only follow. OTEG 102.9 FM, the pride of Asante.
streaming no die wom nie obehye se wo ba Facebook ne so a obehye unuanum benya bi atie unuanum benya bi ahwe se wo ba YouTube ne nso so a o checke o tech 102.9 FM no a ehonso edidam ehode ekopelink no fama wunua na wunua bi nso mfama ni nua bi na yenyina yenya kokoduro yentie yenhye yemfa yadwenkyere mrem na obia nso ehunu sebe asem weda bema ne so no de obia nso adwen ka kire de ho enti enawie yate asim enaye wo Be Love Radio for Spain ya adwumadie onom abode mu abiebiem etwagu oba United Kingdom mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmac Radio wo ho ye wo Abawa Radio ene ye wo Amansan FM ye wo Brainy Radio ene ye wo Sahara Radio onom nyina wo UK man mu awiai onom abode mu abiebiem dwumadie no etwagu afei Kings Radio eno nso ni TV de e wo Paris France abuchiman mu ye wo Dache Hima Radio enso wo Denmark ene ye wo Rakus FM e wo Belgium ene wie Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America bruchman mu ene wie wono nso abade mu abiebiem ye adwumadie no etwagu medi de Krobea nana Yaw Asante ene yeshia na yeba besom ene apese makana nanie ene wiei oji amanie awiei Krobea jata mene mapamfo awiei yeshia mo complaining no sound ni nyina no yehu mo adama onom yehu adwuma se beya sound no ebeba ama monsomotie ye oba de achi ame akwaba eja akra umpom to say yankopon adom me hoye pa na so so yankopon ne adom me nso me ho den yankopon ase ene ye yawada sa ene wiei ye hia se ye ba besom na ye de adesua ene ade kire dwumadie no ya na ye de besom eduru bire bia sebe enipa de to obi ena onso hwe ho disua de sebe ye akire bi onko sa nso hwe kro na mu bi enti ene sa na ye be ye na ja kwa me ho te say na adumura na daroma ene yawada masande ene nso ache me ya na yawo eduru yawada nso se ya na nsem ho ensem nso ha Yehowa ne yehefo awa de awie yehia ya agya akra ye na nyame ase na ye nchia yetiefuo nyina akra ene de ye ne yetiefuo eche eyese wahene bia otena ase na ohene ne de ose afutu obia ni ho a obia tu na obetie oye wahene ne tirimo oden amfa mfiri owabomofo a omukum nam da bia edema no na onde de oye ne se na abomofo ahodo be se du no wa obekowura mu a ode nsapan be ba wa anya nam ne de ene utirifa obetwa utina firi so de saa ama na abofo omomto no kwanse tuo enipa maako edum no waku omu nyina ama na kwaka baako enti wono so fa ne ho adwene enti ebra wono so kwa afuo mu na wa anya nam na wo ba no na ohun se da ne de na wie ya ba enti wo ha ase se wo be fa ne ho adwene to wo so duru sumi na so nkwanti ya no na empete aye homa otwe tuwa na pei okum pete ni bi odwitwa pete ni ti nyina di free so na wode ba afie na eja obetoto obehu obetutu ne ho kama na wode ma wahini na wode ye aduane ye aduane ma ne die afi yedi emre kakra no na wahini na empompo bone ene ensa gu ne hoyi nti wom kom no na se eye pete no a wowe no a na repete na so no onim se pete na wawe good enti ekoba ne saa no omufa akira omuhu se ne bomofo no emom na akum saa pete edi abeye aduane ama na die no saa bre no so na ayeka wi ma wahene no efiri mu enti ekoye kasatome ebeto mba yi mu se ohene a onti afutuo no ono na witakrabo a wonitiri efiri se oba na nitini ntua so se nitini ntua so a enka obehunu na enso so
na ne tini ntua so nti wanhunu ewe nam no ema ene ewi ase no na wafiri atiasefo asase so akorade ne yesu afiri mu wote ho na se wo de wo bibia bi enti untie afutuo de obi abeka bia untie ene mafodwom wo mo se yentie obi a se wo mu ntie obi a de a ebe wi ase no ebo akoye wo sane a eye wo hini ewi ase no wo hini mu a atirimodен ene afutuo a yetu na wontie enti no wakwa takrabo a woni tie ewi ase no no wakwa ko enti akora yetufu a ye tie opon sika wo wotenten wo kase adwuma a woda no bibi a wo ye bia eye tie futu anye sa ebewi ase no ebekwa ko wie usani a ewie wo hin akora meda ase menso meda ase afutuo eto de bia ensakire nipa se ensohwe to no ana esan kese bi san no a nipa ne di to ne hofo ewiase abrabo no aye bono nokre ma mensew saa de yi na menkasa asem wi mfa nkrew enye nipa ba ko pe ene wom eye nipa mienu no ewom no de nam wiase bia nso wo mu mienu ye wo bema ye wo ba nti ye wo papa ene ye wo bone saa mienu no enam no ya benyi oba ne ya benya bema no saa bema ene oba kro na nso no ye saa wo mu bia mienu ye wo bema papa ye wo bema bone ye wo ba papa ene ye wo ba bone nso se wanhwe yie na wanhunu baabi esesa wo mfa na wokokuhia na ye tufo na wantia enso hwebeba ne besa wa ma wo ye wo hwe wa abrabubu a enyeye enne yehia se oba ye YouTube ne so a mahu nana buadu ewo ho osena na ya Krobea Asante awia yi United States of America for ye ni wahia ewo afidie yi so akora ye chiachia wo mi wogidie se Nyankopon ya domunti mo obom ho ban ye guso nkakrakra mahu Samuel anane enso okunsu kodwo krom ya wo kire sakora ya Krobea Asante ena wia yi mensu mi tiewu ena me sen hwew ye da se eburu me de hye nana ba frifa ena o se akora Krobea me ne me master alasa ena kwadwu Maswell yenso ye wo asuofia sama newsat yemfa wuni agro ena wie yenso ya bɔ adem ogoro mensa no se akora Krobea na ya wo ye ma happy birthday me da se eburu me de hye Asiedu Desmond ewa yamfre Precious Minds ena o se na Krobea yenso yetie wa yamfre hapa o saa yadamase wo wate ayamfrefo Nyankopon hyira mo saa brekro na mu no Robert Tete Jack Paddy in fact San Pedro Côte d'Ivoire na wenenso wasan akotwe French bio ene de menkan mempe wiwi asem bia bio ene de menkan o kan dabi ese amafo what French you wanna see we na good afternoon na me ameka ayakura mi ru selfie what we oba de ne kan oba de anka oba de ne kan say we dey na good afternoon ayi jata de kan say na oba anka say obo nya na kan ya de kan Daddy, what is we na good afternoon. Now so jema ho ya ye de se habaku. What say habaku kwa na jata ba me suma na wonko. Me fanse kakra ma sa be jama me. Okay, let us say edi krache. Me French me yesi Dabi me ye French 2 weeks eni yi me free boase e ba kumase. Enti French de share we no obi si yes we no yes ono ne French ne nko na me de ne nko we wono akọ encyclopedia kakraka ni mu me hwe encyclopedia keto ni mu atias Richard Nto me hu se owo Melton ene wie won so wa join ene adofo ye won komudi na enra me ka sa asem we afidie yi so enuanom ne adofo
ensuo ahyase a etoto nsuo toto seyi a akwanhyia enso yimiti in fact enura nkoa se wo hwe oboase die ya wo kire se nipa nwotwe asesei ene firi mu hoi ene die sesi ye wo sunya akwan yi so eno nso yesi nipa nan asesei o ka bomu a accident mienu just on oboase kwan yi so ene sunya akwan yi so no nipa dumienu wo kire se akwanhyia ase yimiti ensu toye bre ase aduru enkanka ni nsu a eto anopa awia enumre anadwumpo de ye kwan so nhye danye se na ade abako esesa adrobafo hye ne nsu nie adrobafo me se me ye posini ene ye de mato ekwan so jojo MTT dia so ye no a enka me kokwan so a me hwehwe de mehwe eye review mirror ya ye kan driving mirror no wa wo de nye ana wo de asei asem we ya make Ashanti Regional Police Command mun taking it on na henceforth mun check drivers de ne driving mirror asei de ne ade abona ni kre your friend say wo kwa anu ahwoi de ka no traffic indicator ka ne navigator sa nioma mienu wei se me post ni a enka check a me check ewo mi post ye mu no nke bi ni ho ti mesra post fo se mo kokwan so asa nioma mienu wei mo check because may overtaken meshia owo ana menya nkwa dodo na free sade no oh wan show manhu wan hwe nachi miro nimu en wotisi mu obi bechia no na ban enioma ekoso no ehu nti adrobafo mesre se kwan so ensuo yi niti na eto a ye wonipa bebra sebe onum wo ani ho awo sasem wo ya mekan eye open secret enipa bebre wo hawo wonum ani enti nsuo to a obre sa nipa no so obe pake pa no won pake onam so bi woni sankrofo we nyina ne nam dia wono nso ade ya ye de paper screen ya di whiskey wapa no dia ono nso dia sei dia air condition bi ni ka mu nti obetumi aso ama bia ne grass na ni ada ho no on de ne ye duster ni nyina wom nanso wan hwe yi a wodi onim se wonam wo baabi pepepe kwantenene so no obi de ne sign no de abisaw ye ni nkan nkobo ase ho ne yasi nipa nwotwe asesei ni akiri miya mi kurum kwa so de akosie na mi show video ni bi fa wani krotu awisi fa bra behwe bi bra ye Facebook ne so ana ye YouTube ne so wo de search Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM oba de achi ame akra e de na wo hu no ene no no kan ho asem news ne so omo kan ho news ene sa accident ni video ni akra ma hu se ka bi ka kro na ankasa de me he da hu ni ye na de ma hu ni se ka ne da ni nchem o da ni nchem sa ena animu no aso me hu ni se animu no so ho so asai na koba na ba ko a ehwe wiem no so adane ena mu se ni seat no e ba ko so esisi e de seat ne ba ko no esi form ba bia car no asehwe no ena car ne da ho sisi e amehwe ni car ne da ho di ba bia nam form no ena hwe mi sisi a ya ne spare tie ne da to no eno kra so e bo ho ena da ho ena nipa ejirejina ho ena akoto wuram mahu sa ase bayira na abanchi sutu na no so e ma na woka de woka no mu bi no am say bayire no so egu hono mo na sa abiri de ka no e da wuram na kwan mu e da wura bi mu okay enti afri kwan ni mu e na akoto amenam odi free anwan kwante koboase no sese kwan ne ye kwan ne da so se wusim sa wo be kwa kefs nsu wom na wan hwe yi a wo be kwa abroso akwa akosi asade we bi enie
enipa nwotwe ne akire wo sesei ena saa kwanhyia we mu omde awu wo ye maame na wuti oba ye drobani twato ho oba afa kire no ukunu ye drobani twato ho wunua ye drobani twato ho oba afa kire no na wonamo a esini tirimu a obekai mienu de atoso mienu fire service for kra na be postu ye no mo kase enipa nan ena saa kwanhyia no nso mu no omo nso awu Wednesday enwe ya o enwe ya bechem fire command and one responding to saa call no no dimirika one ko hu se kia track baako ono ne number eye GT 533519 and Toyota RAV4 baako wono so de ye AS 4365-20 Sunyani Kumasi highway isu ene non so akwa crash omu post no ne da ho no womu kokoduru ho no ene womu hunu se sebe enipa miensa bi de wonom da ho no mo a wo hwe wonom a wonkeka won ho se ne ade na ye de wonom awu ya womu roshe ya ebie prepra ebie wu eno nso ho emfonyini no fa bi tutum ese de oba de akra he RAV4 he de RAV4 na ye we di anodin eche ba akona ye ba ye no and yes na da ye ya da ho na da nchi na we ni yesi nipa kam enti fire for no ne ba ye se ba sa wo mbetwitwa se ne ye betu onsa ahoma bi go ye de twimbi akra we di am se esie animu ni animu head to head ya na we di ohwa we so we na animu nyina ase na we ntu so animu no ase na penyan me pa cho muntwa nto ho ma ubi ye drobani atwa fato ho ana fa sende no na ohun se ya enka ni trim no namo a obenya abotre wo ho to aso kura dia ansi wo krom ohwa ahun se ho no ya ase ho afu pa wana ya se forest bi mu na ekwan da sabre ekuduro na bakura me hun se sabre ka no de animu no de akura aye goso we nya ne ye twasie ni bia nse bi ho animu no nko atime pe we ni ese driver ni mate we de da so sesi driver ni mate na na tim e na RAV4 no abusua nipa 9 e ma miensa be ma baako e na nete no enti we de esie animu ni animu se ka na me no nyina animu no asai kura asai okay sai mate mera se RAV4 enti eno no akwanhia pejani hu enti ye besre adrobafo mumamoni na ho se wotika mu a eya akasa biewa no enyanu mum de nipa ne ye no drobani no wonkwanye ne dia okomirika eboro so aka kire ze pa droba to bo ase me ma wo fie to bo ase mani hunu bibi obi ho tika mu onim sa de ye ekoso enye enso obetre mu akana no atom look at that you see wonka bi shemu o wo sama be so de afru nipaduam na agina ho ye ntimawu sa na ye omuka wo uwu foforo sa na wonye ntum wo ho sa wawu wodi onim sa bi a watumi asore ti ubehu ho sa oda ho no ye ntimawu no wakoshia se wuwi okay enti ahweye ne be ma medam wose adofo ne ade hye awie ye hia ye ba besom case number 1 monfrɛ ma me afia mankwa kusasini ya wo free ofenso ayasu the 6 akwasi David wono nso ye kusasini ya wono nso free ayasu wa Asem Beba na misa prosecutor Asem Beba Dabi prosecutor Asem Beba na afia mankwa de bae akra atiefo beka ya nra ye bo asemi so na mo amutie ne wa hanomo na afia mankwa na ni ho hantwo obaye aden eye biribi de mia me kromu ni kusase ni de ya me de medwen ho a menti ase me sa ye kunani kura o me kuna wu agya me eye biribi me ne me kunu ye mefuo me baba ko wie school na ye hia sika na men kura na nke nuru senka ye ton na so be ye nden Krobea Asante kotokosa abada wo ho a ye ntena ho e makna man e mekaye enti me ye se meton e mani bi na me wonua na nka otwa aba anka metima kɔ no ho
nanso we san se me nuan se de wotie nti no ma anko no ho na me call wowura yi ho se wowura wadaroma eme no eya aduoson 70 nanso so me nton ni nyina me ton mu aduasa ye 30 wowura yi eso obeto enka mpo sa adre ne ton ba ko 30 Ghana enka ne de no 300 nanso so aho kire nti me ton 15 cedis ye 150 na me ton na me gi sikai me gi sikai wie ye wowura yi beto abai wo beto enka amra no so kire se woto abe no na wo bedua na ya wo dia de tare ho de anya wo dia awura yi se wa hu ne ye afi di afuom okura wonsi wo onko obio ati ehu bibi egu na ni so ama wowura ya fa emefuo no nyina onu ni nyina no akoton o se dakobi ana wona mo ana ohia ye na o makonugu abobo yam ana wo se ho ana konu abai krachi si anya wono a na ye onim ni pakro ana wono so se ne enipa kora onum abe no nso ma minya ho nkonta ne de ono so frɛ nsuo na panyan ode abo ana ode bodua afa wowura yi se ehene ne ha awosi anya wo na afa die bebi o na ode na kwa ahemfie ama nstie kosisi honom ni nyina achi ne ti a watwamu no afa die krachi tata awura yi se tamfo bi wone ne yire ne magina aka bom obi kura ma ne fie bi kura se koye na koton aduane wo mu no o ma akobọ pa emo mu kodwitwa anua se o mu kogina na o mata ama no wura yi se mempene me fie wura fie wo so wona ma afa kura de o mu di moto edi na chi wone ne magina tata no ye chi ne tum ni ye ni sei afa de wo hu ni awonye afa frifri hia wura na yire kura de ne ho asa abagim ama wura na yire nso asa aba buru nua ama ne ba pani ba akokora ne yire na buru ni nua ama nso abam ofa ha sei osi da bi sei kura de ama watu afi kurom ho ba bi wakotena aye kura no krache na asa de aposifo asa aba ne so ama se sei de se awiase afono no ene odi mrika na oba aye na ose monka bi mame na se sei die awiase kura afono me hu ba bi amентena ene da braji se me kosirem me kunu so awu agya me ene wode ba ya akora wode be dai very good afia bankwa asemu a papai aka eye wano asemu enra wode beto ye nim ode bi aka ho ana wayi bi afrim epa cho eno okay ba wo ba hai krachi ya woti hoi wono na ade ne ba ha epa cho akwasi David ni epa cho kwasi David ni epa cho na wono na woton wa be emeno aduasa de ma no no epa cho ono nie epa cho good die pa titri ene hia wo penti a ema de kwasi David ba ha ka ote hai ontibi ba ko epa cho die hia me pa ne se na no kuro na meti so no wo ma tumi afiri kuro no one ne yere ne ma obapa mu eka obapa family ono ane papa ketu ane ne family kan ho ye ne me ame bla peni o ma tata am go se ni je ne ayidie minni bi ana me di free kuro no ma kosre obi sisen akotene mbe kwansini mienu ne fa na kwansini mienu o ma free baby a omutu mi no asa to am o se akuro no so na eho no ye ofen so asase so me free wa akọ bale eno ye nwa bi eja se asase so o ma free ofen so asase so asa to am kuro no ene e bulo ne mpaboa ne manketua bulu me bla yi tata me timi twese kan ba me so anadwo bele wa kwa me bla pani ho ba betre timi yo wura me fie ankasa dua me timu timi ba be ka kire me so wo chi mi ko tum mu no nyam na me na mepa ne chewo ene obeyi me nti sa anka me hu na ne ba ne pe ene obechi am ne ba ne pe ne obechi am a ene nka em na me ti ane ba ne na aso a ko mfa me hu nche me da wo firi ho no yes ade na ne mami ensa ato aso aba ene ekuro num de mini ahoto o kan na nra enti die ni hia me pa cho de hia me se sisi anadwo bele me sa ate ho bele ne ba na me ni ho me ko afu na me ba na ne ba wura me ba ma bebo me ba ya ketua be 10 years akola mana no epie moja timbebu sa na ye bele yi ba de ode mpabo aboro me na ana afiri ayasu awura baby a me ton ade na bebo akora bele me ni ho tina mi no ade chi anopa
ne nkura ne besi ne ko school na adwo nkura ne duru ho no wo se boni nsema mo san se mi ntimi mie ma no nkasa me bie ma me pa cho de mba ha ne se wasan tata me se kuro no mu de o ma mi ntenti se mi ni ba bi te obesa tu afiri bua o se ko na nkasa de o ma mi ntine mu anka ntimi kura mi o ma wo ntena hen bua hen kwa ho watu afiri ayasu ho ababo ahenkwa eno wasan to abo ahenkwa se ho nso o ma wo ntena o ma me ntena na obetu me o ma mani nka se wo nkumi a o nkuma bo wiase da no kole se anadwo bele no enene na awotwe anadwo bele be around be 10 o'clock time ena me fa form ne me ma no ko mi sister ho ti enene bosume ne na nse mi sa ba me bela ho me be do the same thing na tata na enti one or tata baby a wote no wa free ho wa metina baby foforo a eno nso still or da so tata enti wonya wa tata ye eno ye baako edi ebie bono na pona poso eno ye wo ni ma be na o mu nu ye no 5 years no me peso ye ho akonta na odi misika ma me enfie numu a abenu onumu nu ye no onye ho akontamfa ho sika ma me pa cha ebie mu ho bio me pa cha bie ni ho bio afi wasan abomidua bele ya bomidua ni ila bomibi o ma san abomi be yinsu dua ti enu so mu san na ni medua bre ya bodua me pa cha ne yira bodua ne yira san abo be yinsu dua me pa cha enti wonmo na ni mudua me pa cha wasem no nie wasem nie me pa cha masem okay arafo asem we na enra na metie na me ka se makoma ya ate atomyem kire se enra sene na metie asem no na abaya no kana asem no na asem no obi a wotie bia bi eja Peter Krobea ba ye ni talk show ka se ono nso na koma nso ya ate atomyem saa enra fidie so me ka se senko owura no wo manim ha te se no wo ha yi ena ewura no kasa enka blows bia me ye no pa no kire se na ewura na sem no na eya nene abaya no ka kire no ase owura no se asam no kra ko police station ankwohwe na FM ena odeko enti wo ma ene kra kire tia kra kire no otia Akwes David otia na oba de bebusa ewura yi asem bitwa ato eno ekos paki bibia nra metika mu ana me ko nyina no na sounde ewo mitrim say if I not get nobody should take bia bemu ana se me nya enzesu obi anya ebi na ye ma akwa no ko hwie ase digu ge nanim no o se ge ne so mpeni bio enti se nyo no na be to akoso a ne ge no wa hwe na enze se be ma bia hwe ge no ntie ne yete sa de obema no ho aye tan uko hwie ase digu ge de so eye bi na ekoso yi se ne me mpese mani be huntie ne efrim area kora me wa na abaya sisoma me bio enra papa ibusa wasem bi se krachiwi wona na twempanada me pa chana no wona na twempanada no aware me pa cho no nwale no nware etu di nkan ne twen ansan wo be ware me pa chana no wona uja na on di jawo me pa cho me na mi jaye na wuntumi bio ana oye obibi na ma ujai me pa cho de o ni say ene bla it na ba ya ntana nkwa akiri na mi hu say me bla peni ensu nu onu aketewa onu nu nua ba etwempena ti na wo say mi jai ene ma ujai na ujai ne hye na na me pa cho ndie nyame enu kwese enye bete na me mai kula ntafo me na me nwo mo obehia me wo fen so na me koye kula na so fa me ni moto ti ekwo ni edidi entafo ho nkomo asem o ka kire me ne sese me pa de se ma anwale na o ma me ho ntomi wo wiase etimi ye ma adwen se no oboa eya agudi enu wodi before ansa ne sa ansem we se be page aba etini yiri otu enim otimi ka ye me se amankwa ma me ho kwan ma me wale wa enka yi o kenye no kwa se me wale imeli na anu iko omoto a me bo ahenkwa na jo ne yiri bai wo de beto me ho bo ahenkwa akuro duenu se me medidi na tem onu omu di matem so obi adi me ne meba ana me ka se me de me so onfa so che onu anani abo no ana wo se nani abo ne ni odidi me no
eti se me wadi me se me ma begina ho kasa ansem ne dia eni me hu wiase ani so pa fa me ho nche me da so wankumi aboa ti asem America wa kasa akọ me bla ho na anu ye o san tu me ho no threaten o ka me say police station kura akọ anko si hwem ti se ha no ya na anu kwasi de ye na wo twekola amai de bia wo tokoso kanti de me nim no uhunu ne se eye jaya woni ni jaye no eno so hwere eno wo to mprimprin ya na de me busa we what ase me ba cho me ti ase memra biem should I increase the volume for you uhunu ne se jaya wu jaye no eno na ahye no ama ne broken heart intimane ede ho yawo yawo de ho yawi me pa cho me hu ni sa mom na me hu ni sa emom na enso so efa kwan wo fa so ne yire ntata me ne ma ne tata me no me dwe ho amenti asa ne se wonu oba akola ate ne se mo ntem ate ya se wontimi nya ne die ni kwan se wo ye no ena me ni woni ba sa ben skwa na me hu oda me ya ba ya kete na so ya ba ma etu aba walu mi sha wiri ni na temoda mi sha wiri mpem na kuti ada na ade nti na wo senke basa ono so asem asi okay atiefo ana akwasi David enso ewo Asem Beba Dabi court adakem akwasi akwa aba na fidie no ubetumi do nsa skra aguso o target na ene microphone no ya fra wa akwasi David mpacha ya na mpacha oye kusasi de mpacha mi kusasi mpa ote ayesu mpacha mi ti ayesu ye be ofeso adwuma be na ayo me yeku adwuma ya ku adwuma utwa abe de mpɛ bi da menim abe serious ye no kora wakota abe fi awurai ho sa wodi betwa nsa apɛ no ma wai eda mpacho o mam kwan dia metima achirim okay ko adu a papa yi ede ball wo nsɛm awurai be kan ye no ho no wo adentina wo tete obi basa ada aye sukuro no ene bo ahenkwa ya odia ena wo ye awurai sa de na na nana we de medawase so ama makwanya mitia wa tiefo nyina ani asante mayura ena offenso ena wo ma mutie dwumadie nyina ani kuruyi muslimfo nyina mitia wo nyina na yedin kan ye frame David dodo na frame David nyame na ewiase de no kura da ho no wa nka nhoano da ana asem so ameka ne no mintwa nkontompo da biara da ekopem se ewiase ebese wo ye nipa na wo wiase a kanokore na nyakopon so ayede aboa brasam ne so unchire mu ne sai eni se asem no emuwa bebrebe enti kwa adu ya papa nde ball no yu ho ano ha mpacho de minim ni se emre kakra bi na me wo ho mo ayesu mele medie no bia nikanika ne emo ayen kakra obitimi koto bi ba na maso maye na msemanye kakra ye de abo me ho ntimo na makonta wa film kura ko nya accident wo nkinka su ana ofrim ana ofrem me ka kire me se woni abrofo na ye adwuma na ope ensa number 1 ama o maye abe no e de ye drink nti menya bia manana na mso akonta abe ho adwuma de miminim ye na unya sika nanka yeto abe nkasa e de maw eno ade maw dia en de nka wetima ye dwuma dia we de ope no na apart from so obi beti na mo wan pa dia maw de unya no se ya mimbisa se minya bia timo ma na mini aba ko so onu su firim ana ge ka se oton na be na opisika kakra ye de amande ba aku school nti oton na be na me frema konta na ka chen so abe no manya bi sister no se oton nti mamskana mintuaka meno nyina na kwa afumo na wo kan meno kwa na sisua na nsuto ana wo ka kire me se meno wo kan bi ema mitutu ana meno ekosi 30 na wo ka kire me se ye nto abeni mfiri wo na se da abeni kura sisua no wo ma ye be 3 years ana 4 years kura no ye betima to abeni firi wo na ye de na sasa yere ama no na msi yo mate na mitua kante abeno wo check na ka abeno be 4.5 anke sese mitua 4.5 million ye de emma no enti e ba sa no me no
mantua 500,000 anya den anka ho utua 4 million no ene de ma no tembe de ma no nana se ma be hia ne ka me furu be duru dem ha ani Nyankopɔn hata me gina Nyankopɔn anim me ntwa nkontompo da biara da and 3 days na abaye kunu aba se abena one ne kunu one na aye abe no oba ne no kwa se otimi ko ton abe ne sa e de ma abra wono ye be ma wo honum enti obi a wonim a obesi su se okoto abe wo honum no na ofre nsuo mako be nsia e bodua wono an kunu no obodua na se o wa bodua me de abe de minim adwuma no obi na asoma me na me yese dia me mpasem na me frɛ nipa korowura ma konta no bɔna wo me fa ne sika nya de emre no na me ba wo bɛbɔ wa mane yese abe no se de wo kunu si be kan no entokwa aba ho nti me mpɛ ntokwa ene ayi nti fa me sika ye de emma me ana abaye ka kire me se jiso onye obi mane to abe no ansa na odim sika ye de amma me na ehia ne nti na wo ye de otone abe no na msi yo waka mate na mehwehwe obi menya obi a mema na to na odim sika ye amma me na me de amma ma konta no enti me na ma na me ko boan kwa ba bi a wotuko ye no a wo kana bebo ho nyina na boy bi ohunum sese won na di boan kwa hene onu twa be etwa etuti se yina na mchirim ka chen so abese ene wo ho na wo so pe bi atode a ene yenko ne koto na boy nso gitum so obeto menini nyina ba wo ho na boy ni tuam sika na ye de emma me 4 minutes se de me tuama wo na boy ni bisam sa abese na gay di ma me na msi 30 na no de ma me sa won so nka wantua anwie nka ye 4.5 na wutua 4 million adenti na obi nso transfer dia am obi a wo se kotua wo koje 4 million na wonye 4.5 won fa 5 ne nko kama na me kaba se sika no de ekosi ye no enti ka 4.5 no anka be me 40 ananka be 2 afrim enti ye tamse ye no wo de ba ko bi ama 150 ana ekosi santie ma yete 5 no ye de efrim awdo me kasi su nyina ama wate ase ana boy ndiska na maame na mde makonta sika ye de e ma no ono so ji abene ko ye na andi 4 days na de ni kunu no be ye me no ono sa di dua kro na akọ sa boy no so akọ dua sa na boy nde so be ka kire me se me na me dane abene e de ma na ejiska no ta abene dua boy abam no on pe abene ne chena me fa ni sika ye de e ma no no pe ma so afere mi hu ba bia me fa ade chia no aba mi kwa afu nkura na boy no ana me ne boy ni na akọ sate mo ma me ho o papa te ase ni ko na me tu mo nim se na aba boy ne so kire se o ma ye nto abe no nti se na aba dia o mo hwe asem no na papa ne ka kire me se me nko na obekasa na boy we amankwa we no ni nua be ma na do mbe no yeso adwuma nyina e wa asase no so na one ne be kasa so obeje dia obema ne diska na yede aba na ode abreme am so maame si de be ma na se kasa idie mintimi kan hwe ntimi ko tena afie me wo wa be 3 days time no maame e diska na brem se wode we ya kasa ma abe no madana ma onu abe ma na wo yeso adwuma no se won fa abe no enti sika no wode abreme ehwa nam so me de boy ni sika yede e de ma no nti meri ma no minimum asem biem woni uni abe ma no ene ko afu mo e ko kan mo mbe se nko bia nka wode ade ama me anka esese nka me dan ma uni abe ma sanka me na nka me ko kire ne se ade we ni aha na uni aba ade ma me ntia ye wodia fa amba ne sa ono onua ene ko afu mo no mko kan nti be ene 4 days time ana me wo ana obeka kire ne se abe na ode ma ye no men kan kire ni nua ne se onko to abe ni mfiri afu mo no mfa na sa ase nye de emma no namza na be enimi ho o ma me na disika breme na odi ama wunua na o san be kasa ase mo ya chem dia menti ase yesa nti me de mempe dide unua ba ma no ko bona mane o so unua ba ma ne de ontimi ye de enko kan kire na me ana odi abe ne ye de e de ma me ampa misimi ko boy na mane na boy ne ka kire me se ni sakudu adwumam wato mbe ni bia to fom enti nya de obetima ko twa abe ni sisi ama entu obeye de oboko twa abe no na ye pinche na meto na be ma no etwa abe no okonu abe na we no be ka kire me se
onua be man ko nu abene de edi enti obeka kire me se onua no nya konta bigini so onua no ko sirem wo so ko nu abeno wa na nu abeno ene ukunu na wa wale sisi ya no uja ukunu no ko wale oba omuni numbe ni nyina yede edi utimi ko nu ton am wo ma o ton abeni nyina de ma wo ayesu wonum e wo ho ana obeka kire na me se amangwa mi si enkofa wa be efiri so de abeni ma mi nansi mu se so ka tiam sa bekura we ni we kura na de ma mafum kura mintimi nsan yede enko kire nti upa sama woni abe ma no se abe no ton ma ye se yendidi yentum firi so nyamfo wasa asema na wode abe na siwo no onu didi a sika dodo na wode ma no no empanyfo mbrem se betika na wode ate se ntika no so a ne wahu abaye ya ante ase asamle mai bai kromo empanyfo ni nyina ehia ni ye firi onu abe ma no ana onu abe ma no se abe ne de won ti ase ne ne chena no wo soma we wo sirem so nkofa na ntwie emre no gay ko fa na ntwie ba ya ni sika be 60 million wa fa ni nyina so mfa ma no nti meno 30 na waton ama no no obefa mefu ni nyina obetu ni nyina hona mepeja mesa ka se o anya mera kwa so se obi aton ade ama ana so ode ama me kra na me de ama okra na otimi fa mefu ni nyina nti 30 na ode ma me nti fa me 30 no oso nti ase mia ngasa sa tumi botom eyi sika eforo ka ko ofen so e di asem no ko dan penfo social welfare ayifo no ebo mama ne say ana again na yede aye ana boy no so e count so be fa mefu ni nyina nti mo hwe won asem yede enka maye ahona mo frɛ me no ye frɛ boy no ana ye ka chen say mra nkyere sa na mia me yimbotum ka say sika na again de ma me 4 million no boy ni nje nanka won fa me no emfa ma me nche again no nko no baabi na me mpe hawo a boy no ka chen say tama ye be jisika no ko de ya adwuma anka mfa so abaso ki yesi hon ne chena wonte ase nti sika nde nya de obeje ana mo bo lete ma ye se me fa nkoma boy no kwa me alale ne kansa ai onu ani nua ba no na o mo bo lete e de ma me ne yiri ana ko no mo bo lete ko ma me se me fa nkoma kwa me alale se won fa be na wotwento mbe ne nyede emfrim na won fa asase no emma gay anu kura no ma fa na hogro e ba na me kwa me alale no enkasa ayi kura ba fio ma me ko chia no kwa waka so obobo masum ewo sa me wi wuti na me sa na dia me ndi hwe na sa se we na abadia na ye de koma kwa me alale na kwa me alale eto abeni film oto men ma ko 30 film e ma sa no ma mu nyina ko hwe woni ni nyina na kwa fu mo wo be ka kire me se abena kwa me alale e ko to abeno wonu abeno su nyina se no na me ka kire se wo kwa fu mo wa mfre mama ya anko anka woni me kwa fu mo anka me ka kire kwa me alale se abe we ni we na man kwa ton ma me nti wonu ase na tuo no ba na me so wonu anti wo se ade wo fie ye na woni ne kwa nti me de minimo hwe nti ko ka wasem anen konko tingoda ya ka asem nyina wi ya to abe wato na ba wi mini problem bi meto mi pia bontena na ge humia nana wanim ni Asante mani Kroma mi ginai atam die kwasi onye ne hwe abena atwam no kwasi abe mani ni ginifo no onye ne hwe no asem ntio ai be ma ginifo konkon sa wagima japade onye ne hwe no namsa menkasa wagima temsa to aso be 3 days mankasa na wei ana minia no baabi ana wote na wo firi mu no bola ben bola ona okotena ho ndo okotena ho na misimi fie timi fie na medidi sa na boy bi wa Yesu Kristo wo ye mmoa afumu na afumu no e ba be fama aduane na yi wonti me pama aboa no e di na ko ka kire boy ne se won kikire aboa no na sire aboa na se ye no onya akorakora obepira no nti won kikire aboa no meduru efio se gay so afuo na meti no maam na sifie nhwesofo be ye miensa obia ne fie ena eboso nti mai bi beje saa na anka sese ka memetena mo ye adwuma no obeje saa dan to obeje saa dan no na otufrim ana boy ba ko bi wo ekusa se ne friend Hamza ana o ka chen se me fa saa dan ma no na one na yire nye de entram no onya ba bi antena na so me wo ba bi te mpapa fie kakraka nti miade a metuma nti fa na tena mo ana Hamza yire ne bobo mama ne se
ɛdan na ɛtoa so no obi yɛ dan no ɔmo twitwa ngura yɛ de egu fie hɔ nom ɛyɛ prapra nti mede hɔ ama obi ana nam so me fa ma hɔ ma obi a na hɔ yɛ obi dia jato na wɔ so ɔpɛ dan no ne fie no a ɛsɛ so kɔyɛ no wɔtenam nti jato kora ka so kɔpɛ dan na me kora me ka kyɛn so fie wura dan de sɛ ɔyɛ ne tenam na ɔsan abɛgye me di ayɛ de aka ho na ɔse daabi na mebusa jato na hwɛ na mebusa jato na jato se daabi ɔmfa hɔ ma obi a mai bi woni efra ajama na mbusa ajama na ajama ase o amankwa be ka kire se opesa dan we ye de aye atenam na ko ato nchen sha ye de aboso nto on de ho ne ye de e de ma o mo se o mo nye de o mo onye no ntenam am so no problem aho nye me lai na me bo Hamza yire na mane se ba bia me dia ma wo no en na ye me dan ya se me tenam yi adwuma nto de tena enum na ye wadwuma o me twetwa ngura gu okra pra o side ne jato na nipa kro wi a obɛpra ne deɛ nti me die funum na chi koen na mankwa na firi ne fie no akɔ ajama fie hɔ num no jato yire no ɛte hɔ ano aso odi atem jimini na wo fie no kwasia mpanyin no bɛma jimi kwasia we ye bɛma ya nwo no kora o ye kwasia bɛma o ye yalefo obi anya ne hwe no to no odi atem onim sɛ meba nti me die abo na chi koduru na mbisa sa amankwa na de na maye o wajapa de be pa na magia wudi matem sa na wo ye de hu so odi watem me pama boa no akọ ni wura no aha mpa kire se wo kokoto so se wo di atem kire ajama ayere no anya ajama ayere boy bi wo no Hamza ayere aha jato yire ya enti wo kokoto so sa abankwa mi di atem e kire jato yire wo ye de na hu se sa atenie ne ye wo watenie sa na mpese mi hu o kan ya no me kona nim direct se nana amankwa na de na maye wa udi matem sa 7 so wajapa de na abedi mu a mpenfo wo ho mo ntrase no mo nsi ajapa de kro na wo me ho no na me fo wa de ma na nya atem de ne di be matem sa nana me kai sei genu sorry ye no matala nyina wo me wo videos nyina wo so matala na yesim kotwa estu ana say you no mo hwe wo ma ase wo so matala no de ma pem dan kwasia be ma jimi fo bome amankwa de opemo dan ya me bie ma no na me donya me na ma ne sa ma no po doctor for no ma no hu no ti say yi no me ko enne fu ama ha no e wa ayesu kromo dan wachi na me hwa de enne fu mo me ko ne nie enne fu mo no databa uhu de hwema me mpa cha fa safa enne fu ano mintimi me ko enne ma mintimi so a o de tena se to aso we are memo yi photo den so akere me good doctor for nyina ayere e wo dance here ma se doctor e ka chem se men kokotwa ayi no onye de won hwe nti obubo me sa nti ayi atade na wo so de mia wo no eno na ama bibi abefua ho ha nti o ya no de ma pem dan no obai no de wa pem dan pa wo jiri matade nyina tete to wo yes ano man tene me sa de me kan se get person me bono no chimitum anase me nya amane because wo agbaye kitikiti we untimi yem se abraham yire te ho na wo yem se na asie ne se na mra wo ho me de be fa mra kwa so oba buru be ma de na mra no so ye de e kire na me call police station anajo no ane me san kwan na matale no ane me phone no da ho keeper so police phone e be twa ni nyina video ni nyina do ye ina siare ni ba ni na e wo mo sisi na mde ko kire na omka se wo menko na ya me bo a ade chia nta ade chia no na me wo lucky de nya me be ye de no aye wo buru ne baba ko se wonda fie ana kora no dwane ko ni nya be ma no ho efie e ko tena ho ndo ko tena no wo se ni nya be ma no ntia se ni nya be ma na age ne ba ama won ne tie nti wo de ne be ko shosho wo fefo no ama o mako kan nto de ne ko ho nto mo kan asem na me ko ka kire police fo no se elipa na waye mi se no waba nto wa na police fo no ye de e be chi no to mo chi ne ko police station o duru ho no siade ni ba no e wo ho di amankwa we ani siade ni ba no e ye no anya asem keto a omo ye de ai o di mamna tempa papa se wa ye ne dai se ono kan asem na wa manan kasem no be tina ko no wo se eye mra o mu mra na ye wo no be sre ayifo no se
omra me yi sembusa no because de waye nipa ma aba no de ni kwa say ye ma wo ka asem bia wo ntibra na che say David ye amankwa de wo ho a wonye ne hwe kura no odi atemo oh na me pese mi noti bibi ntia anokre wonye ne hwe kura no odi atemo wo say wonye ne hwe no odi watemo me kan che ko kan no bro baba police ni ba ne nso nye ne hwe say wo odi na tem so be chi ni ndira me pese mi no tutu enti odi atemu ye na omo ye dai ana omo de ne koye enti omo koye na me frem papa na papa so yare wo sirem enti wa betra offense ho na me frem papa say papa asem na da bia again no edi ye me meka no mama police fo abefre na ba say o me kire ase say me tini baabi na ya bro mi say ana police fo no ma me forms na me call hospital ana o mo check mi nya ana o mo ma me nduru no mo bom mpane na o mo ka say aduru na me difa fama no so na o mo say min ko twa ayi ne fanye de enfambra na papa say ne ma ne ye nyina na wontimi ma saa de ne ye de enkoso nto obeba police station na papa ne ye de obae to ba police station wonu mu no na amankwai ne ba ko adanfo honum a wo ye police ni ana say ye no say papa me hwe de ge ye a enya fe na mintimi nkokan wasem bia nti papa wa ba hwe ne be ge ne ye de emma me na eka bia wo bia no mesom na yi atoyie na papa say oh me ba no o papa eye abusia pa ana me se me ba nti me hwe asem na ye de aka ana okogina ye ana obey no nti obey no na police ni ka say on 500,000 50 series ana papa tunu botum etua ye nti otua we ya wo mu jana na ye pie no ana boy ne ka kire me papa say aja me da se na sika se na otua ya wo yi ga no so me tua 50 series ana de ma na boy ne say oh ana ju 50 series e ho na ga we busa papa ne say e die sika na otua ma papa yi ana boy ne ka so obey wo mi ana me kan me na ka se me yes ado no nanso so adwuma mum na ne nche se seri nti na ma papa ne ebe wo wo se da bi won tia se papa no agi sika na free boy no boy ne ngi sika na panyin mbone wo fi asa na eba amankwa unye papa wo no number ho o papa nyon ne wa hai nini apa no wo sirem wo yale nini apa enti obi a ye yi na free police station se ya no ahwa 129 kra o ka asa no na mse papa me kan se na papa se oh asema nka bi akofi akosiesie mamo ana wo yem se dia na me duru via mere na maka asem no ana police fo masum ana monsanji nipa no na monka asem na nye dey emmaye na police fo nsa da me papa 50 series ye dey emma no no moji no etena ho na ye dey ye kofi ama de achi a amankwa be efiri police station wo be duru via nana kamintu firi kronum penfoni nyina wo aje sentiremu nyina wo kwasia bema nani chiw nani enye he jimini na woni pakro wo ba wiase he kuntro kwasia in fact me gina wo hwe ne sa na mse me nka wo hwe me mfa me sa nka wo da me mfa me sa nka wo da bema bie no a wo be ne sa de we a amana jawda na reto wo nyame me nka wo hwe at this point gina ho amankwa sabe ya mi wure mfi sa temye yi a krachi yi kan ni nyina wudidi no ani anad at this point options ni yemienu a eye ane b eye dabi atenie jimi kwasia umu akchia ne de keke ka ho ni nyina no udi krachi sa atem no damba cho minni na atem mboda kan ada no moto ame boy nko ometo mu ha me kan bi kire wona ne ire ne no kan ya na jo 11 o'clock uni na temda ne ba cho minni boy yo to ya temda uni na temda ba cho minni na temda okay mienu meba me mo akwan anu akasa mienu waso krachi yata adiem emia de na pemdan enu nti no ma ye be kire wo no nana me pa chi wo ble yo to hu obeto me na mba she mechi ma wonta afu ba ko she mechi ba ko timenu wonu mom ne be peja ne sa wo firi soro ho ene to ame ka dan ne ho ase me ni dan wura no e ka dan ho ase no obeto me oto am to wonu mom ne peja ne sa ngo obebom
ene dan wura na kan oho du pa cho ma ho na mba hye mechi ba ko nso kura kita me nkran keto adam na su kwa na em operation enche o de ne pempem dan me pa cho de mi ntimi mfa ne mpem dan pa o ja metimi agina ne enti ne o me eche o me pa cho se oto ha me ho no ada no oto ha me na akra ne hye mechi no wo se me di na tem me ne odu ho na me ne akuya no daga ate ne okunu ne ti ho eti eto na bla ne me di edan no nkomo se bla ya ba no ha be kan kire ne se o ma me ntina fi ono ne me nkasa eti nya de so ode edan ne be de ebe ma me san se onu nu fie wula dan wo fie ho eno papa ne de dan be ma no onu nu be fie ho obi one me nkasa de be onu be fie ho to on pene ma me ntina dan no ti asema me firi ma no me ka kire bla na ne se jeto me mom de jama na de dan ne ma ame ti se o so ma me ntina ma me pese me hunu nyina so a odi gina aye ma aye de kire nyina so ne se nyina so ne so obeto ye sa na ye ka sa asem no eno wo se me nhwe yi wo de me wan so ofi mechi eba efie wura ni fie ho eba amankwa hwe yi na mse maye ode di ade na maye wo hwe ye nti opeja ne nsase no ena jeto ni ye ne se wo na mebo obi ena me ka ti hwa na mpeja me ba no keto na osi manim me so na mebo we ni so na mepeja keto na mde ne bo mebo eti jeto ni yide ne kra na je de ni okuta me no ena ode me ye de eko ofie eti me ko na eche na ne yire elbesi meche so mgo ka che ne yire se me David me David mi didi David ate na ne yire so firi soro ho ebe to a me wo jeto ni fie ni nyina so a wo me de che wo ye de me mabon wo se mabon na wa mo no me pa cho me mo no wa mia na mfa na mpempem da pa cho de mi ntimi no kwa pa me pa na no wo bo na no so ma na no ho no papa me kura mi to metimi abo papa yo ti hoyi at this point farmer nkwa na fa David to so aha ne ha ye de sa ma me wa question ne be wo no o na wo yi ano ensem no bi wo hodomo a se ya hwe ne yi a ensem no bi ye te se bola suja oko boku sese ye ya ehonjo ye musa ye ho se ye die ntia ensem no bi sha ase keten na eforo obeti wadi no na ye wom nti sa asem wei ba bia asese ye atumi aforo a akwa akoduru no de bewie so a ne se ba ko anwu a ba ko bedem ba ko be pra na ba ko akodem damra eduabo galo wei de pim na wei sane akire no de beye bia we were rich there yebedru ho amankwa nie atiefo David ensunie tinomu amankwa gay nie boy nie boy ne say gay na holdu no ede na pem dan amana no ehunoi ne kuachi eye ne ya ema sesei doctor krase won kwatwa asiri ewo maase na yenhwe gay nie boy nie monye comparison na monhwade help plus doctor bidu monye comparison na yenhwade atiefo momfa monim fam wo se hwan na ka kire ne se obowa obebo di bi no eye hwan eja jatonu awai me pa cho we kula na so owa ya su ho sisi ye pa chan na ise wo tu akotena na kula fufulase sada no jato ka kire wo se wo don saka ge no obebu bi jato yire ana maamdo da wo sisi o police fo no be free wo e de court you know offense no mbe fa maamdo be pa ma cho e ka kire me se minjai chiri onu na ka kire me se minjai mame mfa me sanka no maamdo ne jina fifi jato an kan kire so don saka ge no no so bebo jato min te sa asem go kura da se o ka kire me se me de me saka na ono so ebebo me kana kan bebo na ma jato ene mako maame nya me first interview Dr. Hepa Plus abedu na menini ni me nkomo kane miwia meba bebusa de duabode no aba na wachire me mu ate na me what time ma me ba cha osesi a David nso yire wa ha David yire nso wa ha duabogalo ni mu no yesi David yire enso abo amankwa nso badua na anu siremni abaya bi a oba ya nim ha
ana musa ze he abaya na da na unkasrem ni sremfo de nka duabo de anyamula o se hwe bra sabe nsoma betra santimam entimen nsoma sua santefo o kan se ya na me ra ho adentia asantimam no omanu a wabamu no ni wura ehun se duabo nye no ni wura abre duabo ya sese ya ye kan ni sei sa wo kwa ahemfie na ye kan asem ni edi kan busaw wabodua wugitum ane a eho na ya chiw de dua ma ye dedua ni mu ade ya kase obi ye dedua mu ade a kire se ye bo ho ka bi wo hokora ye giw nwan ade ka ho kire wo ye wie ansa na yakwa asem ne so ni ato ama apedi ehunufo se monko dane maye ansa na yato asenka ne so enti duabo no enye enso so duabo so encourage duabo because asantime wurachi Haba plus doctor nana akwaba ya nana na hote say nyankopon adom bia ekoso kama enan so ye yawada bia yes yemfa sedam awurade nyankopon se ne ye yawada yawada ye dapa sa dapa yi mu ena ye bo fiesom 3 hodawuru ede kire ye tiefo ene ye hie ebinum aye won kwadu yirede ebinum aye wonum atadwe yirede ebinum aye wonum kubensuo yirede ebinum aye nsuo de yirede woni ebenom ne woni ebemene nso aye yirede awie tu yenjidi yo nana medase na hepa plus pavi ena plasmos ho dance no esura na eko woni asebe na won sabu ho asem aye bebre woni a dok makoma na twetweme pa ba me sha ase no hepa plus pavi plasmos ene makoma ya wie ni nyina no me hunu bio dok na me to ase etai twetweme na me hona mu ye me basa enkoyi hepa plus no pa no ama sa de ni nyina no afri ho nurse panyi bi a 64 years no wo USA na wa retire wa Ghana ne ba ekira de e wo kwa me kromasu apon mu o se doc me de se de na wo sika ho nsem no e na me kotu obi e de ma me ba ne se oni ne nuanom no enhwe se e ye duru a me nom a e beboa na e bi se otai ka e bodin se mpanyumfu e wo suapon mu kura no e duru ya duru a omu ni ho agro kura na ose nsema ne ba no e de bre no as waye ne hwehwe mu wo ho awie no ama 64-year-old retired nurse from US no na sisi onu maduro no ose doc aboa me masisi me ho ya me den wow na eto da kura ya atadwe ya wokan me nso me de bi toto akiri 64 years eduro ne eduro nyankopon e de adom oman Ghana sure anka na memenya Ghana ni bia mfa hepa plus pavi plasmos enye ni nua enye ne dofo enye de eben no nanka no pa eni enwumre watumi anom bi fi se eyadura eboa yen na esiesie nipadua ni nyina ema bibia so esisi so yi mede me personal line na etudwa obetumi afre me nkomo bia opese yedie no enei me ne obedi sa nkomo no na hepa plus no pa no wanya bi de hadwene se obi ho frɛ doc me call drugstore ye say hepa plus kwa na sen ho edin pa ye kwa ye nya bi nkrama adure so Ghana ha ne ye no kumase ha ene ye no eni ti uko ba bi na obi se ho edin a mesrewo wo de ko ba bi foforo so doc me ko ye se pavine plasmos na sen ye nya bi enti no ye de foforo ka hepa plus ne ho oboa ama menti ase esa se nipa no se okọ different shop me sen nyina na esisi ho no uko ba bi na obi se o na nsen no eduro no ne ho ye den a nipa dodo 20 ne bo no asesa debi oboa eye 20 Ghana cedis to ukra 60 a obetumenya hepa plus pavi and plasmos bio say ni nsuo say ne topayo nana ene me bro ni nsuo ni bi me bro ne topayo ni nsu bi say obetumya ye niema what ya say because weekend we wow ebi wom say ye ko fiada ya chi se wuku adam ba bi o na obeba na go fu dia ye ko ebi wom good enenti say obia na pomodin hu hia ne bia no wo de onom hepa plus da ya jatum pavine plasmos onom obi da sa weekend we ene
koto 1 pe entodo to hepa plus 1 pavi 1 plus 1 say ni nsuo say ni to pai fa kofi mame ni yen hwa de se de ye ka wa ha no yabo esire mu na ye ka na ebi kwa na wo pe bibi na ehunu wo ye obema fa kodu tutu akiri mame wo ye oba fa tadwini bi tutu akiri ni ye hwese de ye ka wa ha bibia no etisa na me personal lines abetumi afre 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 owo amanonia edure betumi di bia bro na nansa danse no ba na eba yes ye kama no ne no a woni ye wo outside Africa ene woni ye wo within Africa here enye Ghana ha nyina no ya amanone nti obu ho Canada no na danse ba nansa Canadian woman bi o me di bia send no o se na danfo a onim no ene ka chense sa hepa plus pavi plus mos na aboa no o se na danfo na tu abom ni yefunu ayekese a chese ni shape ni nyina no asay a disfigure bibia hu na otumu se oyare ase enema nkoyi afi o hia na danfo ya after bear some 2-3 months na oni enhia ye na danfo na ye kama ni shape na ba and very active obisa na danfo na o chere se Ghana duro bi etai ka ho asem hepa plus pavi plus mos na bear 3 months oje na dura onom amana twe kama sabio utumo se wa yo ba and na danfo no kire ne se aside se wa twen na ni shape na ba no ena okokete so otumi da yi afei otumi didi kane na all those who tu abom so hu aduane bia na odie wa yesu dan na yes afei so no na poso ananka kane ote bre wo ho no ena oye dwuma brochi adwuma adin o dafo ne ka ho asema obobre enso ene otumi ye dwuma ebrebre bi no onti brebia no ho ye ne den na osena danfo ne ka asem bia no nti na ama ono so pe bia no se etuda kro de atadwene bi etuachiri na ebasa na ne wura fi se o 51 years what ya say na danfo ba no 51 years o se anytime a ode hepa plus pavi plus mos be kwa ne widie mu na obepa atadwene bi e de atoto akiri no na ne wura fi kura se nimfie no eye 51 years ye de bia send no Canada ho what ya say edro ne de o amanoni a ye de brow diabetes for dia danse o safo woni adware na ho keka won woni awo ho asem na eye issue obi ho ane boa no na ehihye no obi yare no ne doctor say onyare but onu adi danse say wudie ni mu ne ho nye me emfa hepa plus ni bi mro fa ne sa wonyare o no ma ho ayedin abrochire 0542 807 907 0542 807 907 o Ghana hadia take advantage what wedi wote de ye kan drugstore bi e ben wo bia ne ebi wo honom ko pabinom numbers a wo fragi nkyeremu o doc matobi kwadunu me ne sei o doc matobi me pesa atadwe no doc me wo infections me baby obenom onom ne sei doc menua bi kra no dro ben ne hye ne be mem stroke na etete me di hye bi me haw no sei ne sei ne tie o fra meto me boase a kyerkyeremu woman ba ko enra na odi na dance o Royal TV on se Ghana hade asem ni bi o he sura bodwe se nti me hu se waja o de si anu mani age ai because asem ni bi suro yes nti etuda ne ye jama woni ye wabodwe se what ya say woman na dance na odi ye no me ntumi nkan street sure de all kan nyina ne se eduro no aboa no to the extent say yare a na sebe ye hu ne se we die enye yare ba o so a eko was say so onum hepa plus pavi plasmos obeko bi on be viral load e na ye ken on be checking ye ma no na eba fom to the extent afi ni ho bio enema na te say osuro say hano no eni ho bio enu Royal TV mate wase oba kon so de all kan say ne ba
2 weeks bia ne ba no 12 years saa de yin so de ye cheke ne ka kire wa ebekun ho adwendwe kura na ekuo say wo suru hey yes eko and enya one severally about Royal TV obi mu free Kumasi outside Kumasi ni ade but enya nsem nyina so na so betumi aka de betumi aka ne say eboa well being sure fa ne say wonyare nom ma emwa o ma ne se ne ba 12 years 2 weeks bebu ne sa Hepa plus baby plasmos and are correct edi amane tina ya metu for say oba no wo SHS no JHS osua adwuma no mane no be not because o yare o ya duane a ye die ene enema etwa ye ho ahia no wanhwe ye ne nanamase saa na de o hawo abaye oba konso a no kan de wo Fox FM oso no de edron de ayama ne nti wa man friends nyina o ye muslim numbi oba o anytime bi abosome beso asebe o yeso obu ne nsa no na mpompo abebobɔ no enye wa no na hwɛ ya wa ye ma ne bi fam na mpompo esan ball during that time no enye one na abebobɔ wakɔ hospital wa no mu until so nya Hepa plus pavi plasmos and the menses ni flu kama mpompo bia so ema me personal line is 0542 77 85 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 when you wa manone no yemfa bi mrɛw na nso nya wa hoɔde because be ya se be wa manone bra wa bo nyina na ya renti wa betna Ghana na ya tuki ma won se ye kwaba wo ye mobɔ ye omo a obo a omo no ja wo hakɔ no nka nkyerɛ direct no atu ne ki ama won so ye kwaba somje ye kwaba Sre wa manoni a 0542 807 907 0542 807 907 me remo send a message na me twen response bi na said na weekend no ebewa no minim say they are awarefo ne abusua ne ma ti nanka me hwese kwan o ma watiefo a wo dom no enuro no dodo a wo pese me demo mo no anka ye ma kwan ma bi mu enya asa akonya no na me twen response me hunu response no what you say weekend ne wa because Monday wo ho Tuesdays wo ho nti so binya Hepa plus minim sese ye bie 3 hours phone tum kra na obi a bepa bi age ene we na enya ni sei me nka number no kra mama menya yi men ka number no wa obetumi afre no jibi ofrafo a wudi kan ye fra o say o ka se free he mini agro ye fra o say Auntie Mary pram so Hepa plus ye do no wanum bi da ma me pa chomanum different kan dia ya ma o kire me na me nche obi ye ja ho adwuma nti me nom ta na me to han ni ya I come up na the baba ko de e plan Hepa plus baby because we come we abo Matthias ye ene mabodwe sa no emu enya yi kesi nti odi atobo Yatias ye macha omiensa ni nyina bi brabeje hello wafrafo atoso mi yodudi de sa da ka se free ya bana Abdallah Said Krobea ya wadafu ya Abdallah Said Bibi abo ko de Nyamiaro the tres of Pia watch red tresom no Abdallah ene wa mama ni age tresom ya wakai me nuoma enti sa nuoma ni nti bra beje miensa ni nyina bi na fa kodukoto akiri wate beje fa koto hello we did the sana ka se free hey Krobea ye the friend eja champion ate champion because of too much wa na mitimi mo magazine ni road okay mazi for na bam na wadama enu emiensa ni nyina wanya bi aboda ni American numbikura di kan na makoje kete wo Hepa abapamo
Okay. Na wa no makoje ho katri dia kire sa wonom de na aya ma hunti ama tokoso nom Krobea jai o de adamba be jinu senka wo hanka obehu mi tie me bizite me ye fie du sia fi enso hu ya ka teme so bo hepa place no wow no kra ba ko pe ai afidie so okay Matias ye na wu na de say mo wa din we ye men's code enti Matias ye men's ro bra ba jemi ensa ni nyina bi ko hello we did the say na ka se free hen ye ya ni o hwa ni o eja mu akọ ka se free hen amako eja mu akọ hepa pras pavi prasmos so asem aye ke wanya bi anom papa ba me do ni ma no ne ko say Okay. Very good. Wo wanom to pa ye ni bida. Wo de ani ye nsuo no. Bra ba jemi ensa ni nyina bi. Wate. Hello, we did the say na kasa free hen. Abashe FM Steven, me kasa free Asante be kwai. Steven Asante be kwai. Okay. Help press no wanom bi pen. But I mean, can the eye actually amount me? But now me can tell you, and let me see. No, one minute at the check. Enti, omo eye dwuma omo tena se che no de na abeka akire omo afa hepa plus ho. Obi am hepa plus ni no me come up every last month. And one year no. Pia, mate brabeje mi ensani nyina bi. Ofrafo a wutwa to ye fro se na aka se free hen. Pacho ye free master kwara. O ka se free. Mo chiga ya. Ya chiga ya. Masa kwa na fitani ana. Pacho ane. What you say? Yeah, masa kwa na. Wo kura ne be ma won kasa. Brabeje mi ensani nyina bi. Wate. Beje mi ensa be wuram se si abeje ko. Me doctor Zama mo number. Yeah. Adupa. Wow. Eton ne ho. Wow. Asema me ka kire wa no. Yeah. Adupa. Eton ne ho. We duro wi. Na no echen de to de bi asa de me kura na me ye. Na na Krobea ka kire doctor. E ma ne nsesa na no ne nsa no da. E na me se won nsesa nso da. Se ne tie ne no. Saa ne betie da. Tie fo mfa nche me. Me mfa frefo bia bio Asem Beba na ade betwa to yo na me da se ye ntumi amfa wa online so mane how ujai tuma Bobra drugstore baby we sabio wo se 60 cedis de na nso o hwemfa so ade kwa pomodin no ko tobi kofi na ye maame mo mfa atadwi ni kwadu nyina anka homa won kunu nom because there na efese nka weekend Friday what na afunu baso Saturday why bibi kakra what you say na Monday no nso o di adwojo edu branda me kunu mfase kan enkonkodo man kwadu ntoto aduro na chi ne branda no onye de sese my number no ne enfre number betumi afra me bia so dog kwadu no me hwa ne nhoma no menye ne sei atadwe no kra me ne sei dog me ba no benom ne sei me number 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 Helpa Plus Pavi and Plasmos Monica sa doctor dase out of Helpa Plus doctor ena enewie ababe som I told him ya humano yammo I want for that so free but to me am fa che me wate ko pibinum yeah odi ewura drugstore pharmacy over the counter herbal shop baby aton waduro bia obi aton bi 2020
to na yusu na beboa wo onua tie weyi nso na metwa me ho aba apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada we nimfie du yenu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawu 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we die twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu yi enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoɔ yi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yansira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu crime wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya akuponcha esesetika ho yare nyina wo ye detox etwi fifri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia
sanopo awio anwumiro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama a wotimi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfi duduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se ho ya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye bi koho sisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bie book mu krasa wo kan ya hu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yenkasa 0244 97 6805 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL nenchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yeni Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden ena nso biem tam heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya tam heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duo no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se upetam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bia dani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4 I must say, Yakoya Yaba 102.9 OTEC Asem Beba Dabi Mediano Edna Wasuguswa. Ewia wutie yai. Ewia oh hey. Na enewia awode bie munchia enkomao. Happy birthday to you. Reverend Father Bakita Owo Evangelistical Catholic Church ya ewo Boshe Ampabame ene Reverend Father wenya feko ediaka onfie ho na wa ba Jacinta Bonsu said na ye wa wodai Reverend Father Bakita ose nyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyere ene ni yokudru honhom no say count. Happy birthday to you, Father. God bless you. And mia me de share minua ene madie nyina Inspector David Enin our Regional High Patrol Unit ewo Kumasi Central ha. And now we are Inspector David Enin. A very good afternoon to you. Nyankopon hyraw. Onto wonkwa na minua na untutu anamo enso emfensi. Sanso na minua
mede hye ne madie nyina engineer K Edu engineer K Edu na we engineer K Edu ona woda K Edu gas oven ano e so am right about to echi ha we engineer memo ha mechia no adwuma efo ni nyina Maxwell eni abadwafo nka ye ni nyina mechia won momfa ye ni agro ho Nyankopɔn enhyira mo na ontomo nkwanem afei mia me de hye simple plus simple wayo ona wo de simple plus aba na wiai onso owo adehyeman oni Dr. Caesar ene di animhwe oton phones ne na accessories ene ho ne oma na wiai simple plus onu wadwuma ifo nyina nso wa biebie mu abadem Nyankopɔn hyira mo na wontutu mu anamo nso nsie afei Dr. Dawood ono ne panyini a oda Dawood Herbal Hospital ano opanyini ejeso krapa dane a Metro FM fodi wonu dwuma ewo mu enkane no sesei eho na Dawood Herbal Hospital enso abedru na dwuma yefo a mo Dawood Herbal Hospital nyina mechiachia mo ye bomo abaso wate mo dwuma pa ne mo dwuma dane a mo yono Ghana for damase etiefo sa oni Dr. Dawood bompudimpu na wo ene wo hawo a ebepa ho ama wo bema se waye mmere da bi asesa hyemu ana aka enye manompe enye kura sebe esese oma odofo no nani gye ewo mpem wontumi nyesa bra Dr. Dawood ho se da fombe mo be pagya no ama wo esi kire yade bi teteo emoja brusuo bi stroke yade bi na de wato form hepatitis B bi ana ulcer bi na hawa oni papa no nhia sesei enamu yade enso adokoro ma ne mema no papa misrew wo de no wakoa enamu yade no nko wo de se woni Dr. Dawood hia sa namu yade stubborn na wabeka also no obekọ obi ho a wo dwonso abema wo chem wo dwonso wi a wonya atenka dwonso ni bi akam ni nyina enye o prostate na ebo nka yese ye kese so de na ye kese ya ka kire o ana ye de rubber nso kura tumu a oni papa no nhia eje so krapa papa no wadru obeye hwehwemu do be fam fidiem o de aduro be kan ye frɛ no Antoine Fom Dawood ne number ye 0244 88 6437 and 0201 681 717 awie abapa mo eni edi edwa ko online ko Google Play Store ana u use iPhone na ko App Store na ko download this app yi abapa mo na u download wi a onuaba me mfanya kwadwo wuram sese dia ha na Ghana di dwa wo ade bia nipa dasani uhia wo dada setremu bia de to bia fridge air condition fine TV watch entade a ye hye ne o ma use wo kitchen ni nyina to bia de ya di nua na aye mpa wardrobe na asefo ni nyina to bia na hwesa abapa portable washing machine eye 399 Ghana cedis to bi che odofo o maame o yere o mpena o ba to bi che no school mu aye portable obetumi ayusu wate abapafo yi se wo de wuni phone na ade be download ye app no dia gesa number ifre kan de wo pe no ye mo ne bo nkyere o send bra na ye mfa wo ne o man so mra wate sa na ye adwuma ye number ye 059 338 6133 and 059 339 1848 and now we sa kai sha den sunsu biu se eje Peter Herbal ononso ewo Feyiase Pentecost Junction Lake Road and abehu eje Peter na adofo eje Peter boa adehye ewo Ghana hano enya asem ketwa ose oba wuntumi enwo na ye kasa wuye bunini fa wo yefunu no begya no na wonyem adwuma simple be ma sa wo ho haw ni firi wu a be ba bi betumi ni oba hia normal all right ba no ntumi nyem oba no efri oba nyinsa ne ema ni nyina no wo ba ode ahahan beto funuma ne so obeye hwehwemu ohunu se obewo a obeka kire onwo da obeka se kusufuru Nyankopɔn wate ase papa na wo de watenete enti se wo faka na usi Feyiase Pentecost Junction wo lake kwan ne so a pragiafo ni gina ho ka kire om so omomfa anko papa na o ya wo aduro ne ho asa se nya wo ho hawo
na bɛɛma wo nso wayɛ mmerɛ stroke yadeɛ de wato fam mogyaborosoɔ ne asikyiri yadeɛ wonti mu na twetwe na mu yadeɛ bi no akɔte wo yadeɛ da so deɛ ona anim wo ne agya Peter bompu ne mpu a papa de bɛboa wo wɔde agya Peter heba soap nso aba wa wo honam wani nsansa agye abɔso no sɛ wo ne papa yi hyia a ɔbɛma obi ama adware woba wo tɛka femfia ha na abɛhwehwɛ Yvonne wɔ front desk wɔ nso a ɔbɛtɔn bi ama wo na nso akɔyusu agya Peter number no ankasa ɛyɛ 0543 36 9993 0543 36 99 93 awiai kaibio sɛ Jerinas Herbal omo aduro Jerinas Herbal mixture no atridi yade ho adwuma na ayo sese die nsuo no ayiniti eba se nsuo atridi yade malaria ne nso dɔɔso kyerɛ sɛ monten so monchimonka ededam nsuo tam na ntontom abetina mu wo no ono mo hweyɛ o se me de me di bi huni onfoka unkodwom Umpi abonten upie nko ade ode beje wode je nso a yade no beba sese o ho ayehye wonum nyina ato aduane wuntumi ni wonam wano ani su kyinu eni o ma nkoyie koto Jerinas Herbal mixture Jerinas Herbal mixture odo no mo a emani pedua ni gina yie eni e de Jerinas Vico mixture nso aba na sa Jerinas Vico mixture yi se wunya bi na sisi yade bi pa na daw so a okon enko e be se bebe ma mo ayemre opemba ko anu ate ato ohuri mututio ntutio tumi bini kosua kope Jerinas Vico mixture nanonom na nkanya wunyina wate ase ya na ya mai na pejao ona ukono wate ase aduro de ye Jerinas Herbal ya wobrema UGC baby a DVL de wodo ya number ye 0241 81 4677 Amayeb Herbal Shop Wabu Station. Omo na a distribute Jerinas nui. Omo nso number distributors ne number eye 0538 48 4411. Eduro baby eto no bi anso kwa. Ubenya bi wanfa anya akwadro. Na se oto na wono no mo a. Nokre me se wo se ubegina se. And the Volta Drill Limited yetu nsuo. Se wo ba Ghana ha. Yensu tuo die yemfa ntwam ewo voltage of mfitiri ni se ntire se omo na aben ye hwehwemu a kire yen se onom ne won fidie no onom ne wa nimdifo no obi ho no okura fidie no oni nimdie obeda atumi atunsupa e de amawo na nso voltage of die onom wo nimdie no san wo mfidie no en wo mo ba wadwuma ho se ye bahia ye behwe ni hu sa ha ne yetu no ne ye dimfidie ba anto amfom ye dwa asase ni mu akwa asase na ya ase atwe nsukroje de amawo ye enti bo o drill and there ye Volta Drill Limited for ne di wudwuma sa wa man kwanchenfo e bia betu na wanya problem a wo de be frɛ yen ye besiesie ne kama e de amawo wate pompo nem kura de bi betum asaya ye besiesie amawo ahodo da ban ne main office ne wo ukosunya tachima ne doma nyina ye wo ho ye no man kasa ne ye na frɛ yen wo Ghana wo amanoni o ibetu amawo number ne ye 0244 299 520 afi 0266 43 2210 David se okọ mpanini animu a asem de hia na edu ne ye de bonkuro ene ye ka good abaya we adenti no akobu ne dua me modu dua no waye ne dai ono na abo me dua edinkan me na mampa mfi ana de o ka se ma bolu dua no ba bia wono sese nsam no doso man to aswan kusi anka obetem ase ebre nso na mde adwuma nti na me busa ofa no ono de me number ekoma obi wo ba bia wo koye no ne madika de nsa koma ofenso se wayira se memsi mekunu nti wayira wo mo hwehwe no nam se no bia wayira wote aprapro so eye adwuma ba no hia me nti ma ko busa na chiri kwa da bia me ko afuma me hia no so woko nti mo wana number bi frɛ me e frɛ me ana obusa am se David nie nam se ai no se ajajem se ba David nam se ai no se unima fia mankwa nti na ayama dwunum na nam se afia mankwa be no se afia mankwa na wakotena boan kwa ono oyire eno mma atoa so se mo be kunu na ma na dwana ba paproto no me se 3 days ma be kun afiri ho ne number wa sisi ya in fact oye hwan minim nipa koro minim nipa ban ente ho no na me ka ten se onim nyansa se me na se masi
na wo frɛ me mbusam sɛ bia sei na nipa na bɛtena honum na wasan frɛ me dia ana me frɛ nsuo ɛma sa nipa koro sɛ nsuo na wo ahyɛm 3 days so ba be kumi dia ɛmfa ne mmra ne mu nipa koro because me nyɛ obi abɔ ne me nam me yɛ madwuma na kyena ko obi akokuma to atwene ba bia na me ka dia asɛm te me wo frɛ nsuo bɛ ne ma sa nipa no me friend Antoa na ofre ma nipa no ha ebo sa nipa no bia sa wo de wunim nipa kro e do ofre wo ka sa asem ne kire ofre ka sa asem ne yede e kire me ana de irezi ba ya amankwa no sa se me ma bonu bia no asem ne ko court wono na ma asem ne ko court ana judge fo no e ka kire se pasem pa bi ka na de wa ya abrantie no enye sa na yede ye nti ye ko bia judge ni no wo yo ba na watu asem no ye se bra ana wo ko frɛ wo sister ana mo konfo na mo yi nyina ba court wo ebe ka kire me se o sere me nti asem na minjai eni yi ko fie ana mbe yi ko fie nti bra na o dire ba ye no e ka so obedi asem na nti we na sa frɛ bra na ka kire ne se me abba honum se yo mbe yi asem na abba fie nti won frɛ ne ba no na ne ba no mbo no bosia no won ko hu lawyer ni no ne kan wasem ho na bra no frɛ we se e ka kire se amankwa mafio na etwekom de me wo me phone so sisi a record ni na wo me phone so sisi a na obi na afro obi a yede na unya record ne no mpacho de ko ye ni se boy ba ku bi ni tifie nti me je ne phone eye call nti me je phone ye call no ma fa sa phone anya de anko man nti me phone ana obaye na me nuho nti me phone bi ana ya na me to ayi out se de be ya obi fra me be fa ma hu se asem se afre na ma ye nti obaye no nkola tam sa phone no e de ma no na boy ni ko fie nti wen so ya no ko boy no ko je phone ye call nti ko ya na boy no so e tam phone no ma no nti onim se eye boy ni phone no do ko ye call nti asema bla no be kan se akwana na ni abo no metiti ne pa bla na wo be yi asem na ba fie na be kan no kan sa na me se o betiti me a many problem sa court asem no se waje 5 million wo ho se ye twam mpacho de wo mu se 5 million na o ka se ya magisi ya twam no obe patch no de asem no ko si papa bi wo ayesu wo waje ana wonye me kire wa me pese mi hu ye ane ana da bi na watwa so waje 5 million meje okay odi asem ni ko si papa ne so no odi ko si papa no se o pamacho na de wo ye no wanunu se eyesa ka wono kura no wa hu ntem nti wo sere nti papa no be kan no sa sika ni nyina no me jare che no me sese ka no hospital ka ana police fo ana me call ma se ni nyina no esi be 40 million yese wo si wo woska ya obetete ama amanfo adi am ya digewe ya tum nana meba wakasa nana me papa no ntimi pese ubie phone last no ama ubia o face man ana ye ne wo nyina no o meka gewe asema kire eye mate oba odi de say for record sake bra we meba tobo for record sake ye from say Mariama de Ademu Mariama Ademu wa bo amankwa adua mboni dua why no abodi dua ne ba na didi matam se me hu fi me hu sa bodam ni me hu sa preko odaka mu me hu sa odwan me oba fun te se wo emom me di yaw ebo dua te me ka chance se wo abi sama sam men fifre sei e de ama ma me akoje admission amount enne wa wie ss be ka chem se me hu fi me hu sa bodam ni me hu sa preko odaka mu odwan me te se oba fun de a ena se wo kofi no nim no san su adwale a antoanya ma ne mpua eye entu frɛ antoa mpachai ena ofre mpua ne yensuo bɛn oda kokote dwom ho oda kokote dwom ti wo ko nyina wo hu ni din na che se wo rest dia bebo na ade na wo bodua me pacho ya wa akula ketua wei etimi bi anu ka che mimi hu fi mu se bodam ni da me ba otoso mi enu kra chen opanyini na oba bia me ti o kasam se me hu fi no me de peme mada achen me de ahwa me ba medical doctor me na wie me ko postu no wona me ba otoso mi na wie ye e no won second year nursing training wo so ikobi apu omomwe ai medical doctor bi no omomwe nursing training bi no enne ma wo bodua no se do si to me hono da omo no mo ho nyina na e ya hojude se ba enu nti na ma wo bodua ya na me de bonudua no obi aka kire wo se wo hu efi se nipa kro no ye ko sama na hemfie so o medware wo
ada na ene wanko sama no na dua mom na result to so bebo yaw sorry Abigail betna say adentina maame a obetumi awo na ubie wano na obo o ka kire maame no sebe ne hu fin Abigail adentina ayesa Pacho, enyo na mekase ne hu fin asam na ekoso no maame frɛ me ka kire me say okɔ ayesu ofi wan kwa ho kwa ayesu akɔgye ade obi ho ama maame ma enkran ketu akɔhyia na rom na mpaboa e de abɔ na so no obi na nam nipa na ya dansini ana me say onya abote do ntwa asam na kɔdi police station nti se duru ho no ma me aka asam ni na wo police station no se wate nti asam ne call police station ho no ase de na police for na eja me maame ne de na sister na ya maame na ma homete ana maame bie ma no ka say wo ma we a mo ho afiafin etimi akoyi o mu na mpaboa e de twa maame ani so antimi aka hye an kyere nkora no abetana anim sei e se bedidi maame atem ana ono no se me sei ne ho fi nti saa de a saa sem na me kan yem me mie ma no nka saa sem ni nkyere obi abi ana odi bodua no me manim de wa mum de asem o ka si manim no nti ne na o wa modua ne wo wanim nti na o tweso no ana me maame o mo hye se o mo mla asem no so nti da Monday na no pa na mechi ba mienu wo ekra na se ho no ana ofrem na maame su tue susu bi na ofrem se o mo diska no ama ne ka nti yenhia enje na mesuo mate nti ba be 9:10 ana me nua ne sa frem se maame apie no mu hu beebi a wafa ana me se wa apie mu beebi a wafa na de ntina din kan frem ya no pa be 6 mu ho no wan kan hyem ne ampe ho asem an kana se se about 10 kwa ko 11 de hefa na ye kwa ko nti wo ye de hu se maame na bodua wan na ka kire wo e ba sa no ye ko ekram ho no nti ye kwa ne ko mo fa ba ko a asem ni si police station no wo ho no ni bi ne ko ne kura se ye hu me maame na papa yi se obeku me maame nti no maame so apie afifie ye hu beebi a wafa ana papa ne se ono kura no ko papa yi ho ekoka kire ne se nkomunya asem no munya bibia na nkomunya asem ni mna afie na nkombeka papa no edidi na tem no papa na ho ase ho ni didi na tem nti ho na ne yele ni be yatum se wabɔ mi dua obeka no wo fa nanim so wabɔ mi dua na mo fa no so bɔ mama ne na misiyo mate na me mom de me di na tem atiefo asem we ebetumi di asem aba se oye ohoho na ukọ obi kurumu a ento abontempono se oye ohoho na ukọ obi kurum se wukodi pa meme ye wo ho akokonini bibia wo beka se wo hwe asem we ya amankwa wobetumi ahwe nyankopon anim aka no wa afidie iso nananom etie ahonhom a wa afidie emfremamu etie nyina se papa we uni natem da ewo wiase me pa cho mi gina nanamu anim enim mpanimfo amwa atiefu etie mebi ampanyin koka bia se meni natem kosi adana omoba me so anadwo bled 10:30 go yina wona ne yiri tena moto so betu me obo anko mu fra yesu to ambo anko to mu buka afuna na so mu di matemba to mu di matem no mu siane nti udi natem wo mu di matem se ye di me ba ye di me ba ana me so me kire ne se sa ye me ye di me adi mba me so won fa so che wo no a nani abo no e ba twen de me kan David onso betumi atena fidie yi so nananom etie nyankopon anim ahonhom e wo wiem nyina se abaya wei enya tete na wo ne wo yere ne wabusua hye da tumani asi ne so se mo betete no e wa yesu ne bo ahenkwa nana Krobea edinkan ne kam pira amani ba ko pe amre na masase so amedwene mani ane ka me fori de baaye ene nsu ametra baaye sabayo ntene ho adwembone anasa madaso mo da ya ye bibi atia ne da mami nkoduru ubaka koduru ben kasa nchebe
ti again di ma famu no Krobea o frem kuro no so Asante Bema mi ko to Asante akodo Krobea akodo ko busa na Asante Bema na ni abo a o de ne beba me ho me no bia ndim ndi nkomo obwan kwa ho ba bia wo kotena no wasa de makobare police station ama ma cheme o cheme akora na wo se wo de mbabo abo no abura se no phones ni na just ya akora na ko school aba mo de amma no se on fan ko yetre no e wo police station se si ya asem wei adofo esese twa wa ha muyano asem wei esese twa wa ha asem wei onu mi enu nyina no obi nim no korekan nanso obi nka muntie asem wei ho bada asem wei ebetwa ewufia ha ya enko baabia bio wa mankwa onsamo a wode baaye se obenya wasumdue na watena se na waye wadwuma enu ne hia baako se duabo a abebe ba montem dua no etan se ne mo boroboro nua no etan ense se mo buru nua enua na mabɔ no enye se mo bɔ se ye behwe ama eno afiri ho na wo wonni krachi we yatembio na krachi we on kotete wonso wabrabo bio enti mo be sign treaty ewa afidie iso ewa wiase ne amansan nyina nim na wa wo be buso after say ya dane dua na wanya wasomdue na wonso wankodi di krachi we yatembio ana na yere ubuswa ene wo sa nipa kro no say ye Asante man fikasiem manhia kra ye do be kwa Asante man anim me hodie se jane tigu so a uwia wo be brew ho ase enti wo amankwa de dikan ka na hyame ni matiefuo nyina bosa asem a wo de aba be dan ye eya asomdue enti se ye ka asem ni wia asem boni bi e machire bio ka fa kire me ni matiefuo nana me pa macho nana ni mpenimfo me da masenso me pa ma ho 20 ana me de be dai mu sane se me ne me manki to akro nya ba bi ntana eya abrantie ne yire ni minu abe makwa me alale me nya ba bi ntana se me tena se me ho to me ni boafo bi aso wiase ti mo ni maboafo ntina me die mlika me de beto anka me nya me ba bi amakosere abosese tu aban be sia na awotwe na bosumi ni me nya ska nkutu aban be sia aka me nam ti obi kuro so se me se bi o me nya bodamfo enti wo hye me bosse hye wo bosse me akwasi David me hye ni na tamoda na me hye no nso kura ni na tam so da enti wo hye me bosse se ye ka asem we wie na twa unko hia obi enkobo na kutia e me enkofa asem ma hye me abo no me hye obi mpim na kutia na nanso me nya bi nso mpoda mate kwasi David nana wonso hye me ni matiefuo nyina bo ewa afidie yi so sa asem na ba yanim ha akukọ kom yaye baabi anamo twe no mo betwea mo bese mo ankasa mo ho adaage a esese nka mo di ko pesika time is money na mo de nenam ha enti hyameni matiefo nso bose asem na ba yanim yi se ye ka e ma asomdue ye adwuma wo be ma sa awura we nso asomdue unkohia no enkoka de enye nkyere no e ma enkofa asem ma yo nana medawase freezer me ba wiase minya sadi bi da semebo me sha obo na so no kra damu no na nko da di kirewa wo de kro na to me so minya bi da wo se ma fa me mfa wo na wo de mi ko na nyam na me de ko de wa ye minya maja ya chew entu sha me bo se me sha obo se sa no kra na ai wo mu no on de di se me ma fa na de me se sha me bo se asem we ye ka e ma asomdue no ba wia unkohia no nkoka bibi mfa nkyere no o sha me bo me ni na time da lifi wura no o sha me bo nana me jiudi o sha me bo de otimi ya na buruwe o sha me bo sha bo piafo me da se ma bedwafo mram e wa asebue ho abaya sikotna aja kwa me fro wadwa na oba de chia me nso mram sa asem wei esese etwa edua wom eme no esese eme na bi wo ho
emede bi wo ho ebi wa asase ne so very good oh krache wakɔkye me police station no ɛta me abɛn ko see place agis kan ne kɔ enti ɛyɛ abɛn no da so wo ho me pa acha wo ho but si press ɛwɔ kam ɛda so yɛ wa de press no di si mfie sɛ me pa acha o man fancy press me di man ni pa kɔ so o ma mi scan fa ma no na me onkoto ti ni pa kɔ so nyɛ nkoto enti oje sɛ me pa acha me je 1000 sɛ onkoto e kura sɛ abɛde ɛda so si hɔ a wo betumi anu ade me pa acha me nkɔ so kola wo se me kɔ so a me yɛ ba me ɛmba sa bio men san kɔ wachi wanim na yɛ nkɔ wotie de America no good enti sɛ wo de beto mu sɛ emfie num wɔnom nyɛ ho konta yinu frim eduabɔ da ɛwɔ hɔ no yɛhwɛ nyi mfiri hɔ nya wasomdwie na tena woto so ɛyɛ wadwuma wate good mema ma bedwa fo abam sabre sister spices ne de ɛno na amakuma se ayi hwam ɛno na ama sese wokɔ ba bia ye didi sɛ me nyama ponche ɛne men light soup nkane nkwan me kwa ponche achi sɛ ya utumi hu sɛ wate ase sister spices no ehye ene mama oba panyini a wona wodi aponchi achi abadwoso ma me nchia wo ate me ma me prekopero no ohumi ana na ni age se nsu me hu na na mani age enti se wunya sister spices ibi na wode yawo nkwane a wo ye twoba manfo beba wate ase ye wo goldfish chicken stew and beef flavor dia wo pe no to na fa ye waduane se ye nkwan eya abomu eye sister spices and American for ma se no anso na ye nyina obi eto enti wa wo ton spices a won ko fa bi se wo ton a ma na ma to bre kuma se adum pizza Truman Hill so amene ba ntema dwom ubenya bi etu akoton wo konkran CMB ni okan hie bi wo ho ye number ne ye 0243 53 5025 and 0279 140 940 Eradi Fie Herbal Center traditional doctor mankwa owo kumase krono mbosie papa no owo aduro nwanwa wode yetrimu adwuma ene hwan na etie me utrimu hawo a wunya ye atena wo so ache wabre pa wabre I'm telling you na mana moto na ne doctor mankwa mehia ewo krono mbosie Red Park omo aduro na fako ye utrimu adwuma ebeko embebio wakoti nemu yade bi abra papa no bemu aduro enemu yade ne beko embebio etwe yade moja broso Tarford also na stroke yade entrimu na etwetwe na wa yemre wo mpem oba wo nsabuo munye wo de bra kronumbo sie Red Park na ne Awurade Fie Herbal Center Dr. Mankwa mehia ho no mo wa ne number ye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 sa wo ye panini na asamba wanim na asam no wanhwa anka ma se antu anum janwa na anu adumu ejeyi eto brurite nyanu ensu kase yi eto ye ene ewusi anani na mu nkakra nya ankwanche no esesa wo kwanche ngusie nketengete no nyesa sa ngusie nketengete no besa afiri a na sa be yija na to sa netie yenhwe ewi ase no ba bia a yeduru no se wampa asumdwe ama wo kra obewu ntem because uni asumdwe obedwendwene enti me wiase a menamyi sa wo peminua me nso me peunua ena nye nuane de ani ni free maame ne papa wo nuane de waye wo ye enti menamyi sa wo ye me yie a wo ye me nua wa anye me yie a me nka me ho ma wo bio unya me a bikume obi a wo ya de ebe ma me pressure ebe stress me na me tumi dwene me ho amanfo ha wo egumi so e madwene ho awie na ho so san de stress ya beka ho mentumi first na ne kasa brad sticker down water se ntisa bia wo ntisa bia wa wunua enso no oprawo wa wunua enso no oprawo na sa asem ya ye kan kwami alare ya wo wa yesu asem sesi na asumdue ba na wo de oso ye bema ena ofiri kusasi mam abetena yesu a sabe wa wunua wantumi anhwa ma asumdue ama na ye kesi na wo ye wadwen so obesa akotum gabiewa ye be kire so wote asante mam ate na asante man so wura because se wo hwa sa asem wi ya
enketwa ntem owura we wose me mpasam sika me de ye yikura 4 million no alare je na nkafa anuana de ma no wose mempre minua no de me ka 60 million enti ane ye magini nyina akra enua good the odi ye onua wo mehwe agosi alare wo mehwe eya kwa me nana mama usimanai kwami ala agosi ala le ko ye die ni no kwami ala na me da se mama usimanai ma yen chia tiefo nyina ne tituru me chia fitafo ya motofo ya mo wakyerɛ se me sorry kakra na ne wi amusi tie Asem Beba Dabi no wow ye chia mo na me chia afigobe nso afigobe ene se me di gobe sa wo ma me gobe o ma me mo ọmọ kọkọ ẹnu ọmọ mi kọkọ ọmọ mi kùsíà afigọbẹ ẹnu ọsàn máa mi pẹ afigọbẹ maame nkyia ne fa okay nana hwẹ wọn bẹ bọ ọhún osu ọ ọbọ de kọ bọ mọ su ọbọ mi ti bẹ bọ sí bàmí kọ bọ ọsu okay mẹdọ bẹ kọ àǹtí kọkọ nsọ iye mi da ase nana mẹdọ bẹ kọ ọdún nsọ ọmọ nsia hospital nkyɛn ọ dọkọnọ nkran dọkọnọ mẹdọ bẹ kọ okay nana maame nhyia siesie what twasem ni nyina tia na David wunya abaya ya wasan penibiem ta bi sesi ade o aware ha me pese me na me pese me ka wunya sa abaya wasan penibiem ana mo da se pa na won se na oba dan so aka ni nyina won se o kari nyina dia zanga tre bi 10 hours ne dia ma o ya de bre na ya adwuma ya de bre na ya adwuma eye me pam chao obi antumi nkasa bio me ma wo kwan se kasa wo ntumi nkasa wadama you are in my court misremo okay nana de ha me ni se ufi baabi e bebo bra ape bibi dia kofie na afa dia akoye duabon ko a dua no so na ombo a ommo mienu hu ko a ombo de fra eno so na enye no na asantima urase ye modua ena dua nkasa ye modua wo nipa achi debi enti dua na mo bono mo ba pia yen wei o kai se meni wa ye bi pen kwa me se kwasi David no o kai se oni wei ye bi pen ti bibi ho a na nko pese o kata so na so kwa me alare nka wo de wo ye boja wo nua ba pa ni na asem si na se kan ma de asundua ba wo se mempene je nko na nua nda yo kai wo so kutankura wo nti sa nkura ya ogutai sa nua yi ba ni ho sisi ya hwan na be hwe nkura no hwan na odi nkura no be jawo mu na hoho amaba obi ma so mu bie manu aduabo mu bie san kaba ko ba bie ma hu se ya da adua ya so obi ayimu pakapaka de na beto ho na o ye de ho hwi na enye yi a na fo etan na ye taraso a nka obetwiro duabo enche me organize trip to Antwa yes me kan wa fidie yi so na mama interested people ajoin ne yes na ya fabas ya kese na ye ne nananom akasa na da ye dani dua no ye de amanfo akose monko hwem de dua tumi ye di yes for ni ko hwebi na ja ufiri oba o fo no se ubodua da hwe na krokuma mu no mo krokuma so obi na obi asem krokuma mu obi na obi asem nse me no na edi nkomo a me no na krobea na edi nkomo a kai hu se kwasi David beti David nso ko di nkomo a kai hu se abaya nso beti enti asem no na mi da nyame ase be pia kan san kan na entwa da ya kampo mas ndua ba no we ko di nkomo a ne yonko be ka se empene we sa wo sisiu hwe dua bon na an start we mu so we kunu bobi je se sa dua no madan na yeah a better time no power better time no wa mo ba ko obomienu sa dua no o madan ana sikaturu san ba be wo we se me mpem wasem dua bobo mu dia fa misika mame na dua no ko wo so ma obi aka dua na asem wo jimisika dua no so da ho ne benya hwan mo sa dua no da ho eno chi ne anchiu anso mo we bie no mabodua we bie no mabodua we bie nti sa dua bo na mo boroboro mo ho no adai eno udi ni disen amankwa afia amankwa wo ma amenie wasi wasem na nimfifiri Abigail yes o sen na nimfifiri ato bibi ko ama oda uko school se o impo na so oto nsuo po na ma wa ye bi asa asem ba won timi fo woni anto se o ma amenie o ko jeni padomu edi na tem o so wani na tem odi ne matem ne ma no de mpabo akobo na me no asem bia me kan no kure opa na oka
nokore opa na woka nokore san yo nipa na mpanika eya asantefo say nokore san nokore bia san e nipa na mpanika sa wotu woka nokore na meka nokore no wo ho ntia de tell say nokore san okay nokore wo ho nipa na mpanika na me nipa no besi no yen kan kire omo say wo mienu say some pass we ni ya omo mienu na asubenya yeah so omo mpenso de a ye jade betom ye be kire omo say asante manso wura medase eja oba de achia men so bebam na ensem ha at the heat of adebi hweye na wan hweye ade ode wano ubebia obeka no obekwa akofa nsem bidiaba emwa shade so say Easter praise no ejirejira mu o 27th day of April 2025 Parish Youth Council wono All Saint Catholic Church Santase fanchene bra ya and one will take FM aka bom near the Easter praise 2025 yes say hallelujah is our song na yede ohima mercy ba yede jojo aheba yede Peter usu ansanso ba eye free yenye hwe enti da no yakwasi ada 27th April no yakwasi ada yenye hwe enwumre no 9 bring your dancing shoes let's get to the dancing floor moma ye him ye asa na yen kanchire nyankopon se ye danase wasom ye yie osom ye enti oya dwumakuo na peso obeso yasne a gene ntentem eye dwumadie kase be sponsor wate be sponsor na ye mmon hu dawro nso ma manfo hu sa wonso ta akire bi number we na abe friend woni ye di ho nkomo no eye 0547982256 and 0205787625 we are Omi Heba Dr. Emmanuel Mensa opanyini wabedu yania yenua panyini Dr. Emmanuel Mensa of Omi Hebal and we are papa no abeka mensa doc akwa bibru mfa so fine Krobea nyankopon nhira wo no ahwefo ene otifo nyina amen baby bia wo a wutie yen anase wo hwe yen Omi Heba nyankopon nam meso esanyarewa a enya asem keto asanyarewa no eye sunsun anase honam ne nyina Awurade fa meso sa yade bi wo ho a obu ekirese adukuru obia ma sai nipa no woje ne ho a enye enti wo ba maso eye ho no ye ma woduro no ne de mpaibɔ taa wachi said ye be ya wo hawo no ebetime firi so akokora emabi mo good enti se bia utie me na se wo animu haw ma me sha se mfreni ne sense ni pedua wo kania no ani wani se wani firi won sa pe na se asemosi enti ani no so se be fra ye won senchani bi wo ho a ubedi kan hu ewo wani ni so ene je se ani ni bedum ana ani ni e ba be fra obi wo ho hu ade se bo ani ni be fra obi wo ho ana ani so no eye ni fita te se de ya na esoro aye no obi kura nso ho aso obi fira kire ba obehunu se obi na eba ni pa ne sha atade kokwa na se tuntum na nso se nipa no amen na ohunu se eye kofi ana se eye fia eye eni no na efra na ebo wonkaye obi ho na ni no ba ko hunu ba ko nso ehunu se otenatena ho a de ehunu no die ehunu no ebeba be ka die ehunu no amani nyina efra ebia wutie me ko hospital doctor can't all say entini no a efiri wa adwini mu eba wani so no entini mu atete anase entini ho akeka na doctor no sa aka kire wo say esan se entini mu atete nti enye ye biu enne metna aka kire wo say ebibiduro ebibifo ye na doctor no se entini mu atete a ye na nanom ewa habanura ye friend 20 ni a entini mu bi atete a oba na se 20 ni ye duro no mawa entini no ebesan ya toa enu tintina se ema doctor ankan kire wo say entini no atie no eni aduru enti wani ni hu ade bi fa me number no frɛ ne bra na wani a etutu ekeka ewowo no Awurade mfa me so emo me number no eye 0550 0550 57 57 00
00 75 75 0550 0550 57 57 00 75 75 obi wo ho a ya na ase de ententan esensan nani so no obi kura enso so wo ho a se obi firi ekire ba obi hunu so obi na eba no wo sha atade kokwa na ase tuntum se nipa na men na onhu nanimu ye ni nyina no eye enini na edumu na efra na ebo wonka indi fa namba no fe ne bra na awurade mfa ye nso emo eno akire no se wutie men na se kompo ehya o minimu a kompo esha ominumu a sa kompo na omitwa obi adanse no abo take ni afra was e kona metene me dey adanse no ko baby foforo no say hey mommy bo take ni free what you say a hanso no hotel hanso so ni pa ne take no buy and it is a company bi show minimum na say doctor can't just obey your operation na say surgery what the bra na me mfa duro ni nkan now the na wotwe mienu peme no mienu nyina ye nhwa ade enu akire no say fibroid da ye na say be ma hernia e da say bi mesemeka wa ya ase a fa me number no fre ne bra na me mfa duro nkan na wotwe mienu what the bra na me no mienu nyina ye nhwa ade enu akire no wo ye wo ba ye de awo asere wache o peba o peba wo sumo obi ba na ebu anitie wa akura no na ma no abemobu sika ofie nso akura ani ho me say eni gisam say oba na se me de aduro ne mawa the first day na obetua sika no untua sika bia biem wow ti se wanyin san awie so wanyin san awie a now the bosome me yansa aba abetua usika nkaye powerful umpe we na opede e be me say eba no enka se banyini ache enka se memfie wo soro wo de fa number no frɛ ne bra now de yemfa aduro ne maw na me no mienu nyina yenhwa de enu akire no e be stroke e de what form team obi o ho stroke no se be mesra meka just wo jan nine ewo ye body diaper ansa na with major nine obi o ho ase be mesra meka na no achia obi o ho anensa achia wo bi da ho team a wontimi nya hwe obi krampo o ho stroke no ho why say so went me mama ho nintin just say me mama nkra de aduro no koma no na say ne ho tom no a ansa na nipa namba maso ye ho oba we de oba ka che me say doctor de na stroke wa che no wo ma wo nkra no kohwe anu an ho to na ansa na obe na dance no fa kire me ho meta atwa dance ye pa good enu a kire na ni di a me ken oba ka kire me say doctor me no se me medro no a obi a wanda ni di minta ntwa advert ana wa yi minta ntwa ka kire me se eni die na wo no wo se wa ma obi adu ama no wato no wo ba hu se nipa na me de na kire wa no yi obi a wo wadini enipa ni mo no essence ono so ye adwuma wo media ye asu bi okay what I say mean die meka enu nti wo ha obi a ha won ye tena fidie no so ya nya na nyalewari nyina na yetimi bobo so enu nti say ye wani say ye stroke say ye awo obi wo hokura no so kura na wanya nkwanhia ama ni kotodwema na nemu baabi abu doctor ama na duro de na so still wanante a woda so hwa agum fame number no frene bra na irade fam so mo number no 0550 0550 57 00 75 0550 57 75 and what did me power chow se wutie me na se wo ye bema na se prostate no wo how e wo prostate no doctor can say wo prostate no aye enlargement and na se prostate no cancer abamu and na se wo kura no wan kasa wo Johnson tentem ni sa o how na kan ka ho na fa me number no frɛ ne bra ne ma wo duro na awurade mfa me so emoa wo me pa to o me he ba se wutie me na se wo amanone a aduro no ye de bi be send wo ho okay ye aduro no bi be send wo and obi nso so wo ho a oni Asante region ha say wo we cape ebi wo ho obu ho kra wo se hwini ade eno no aduro no me ohia bia me de aduro no ebebre wo ho eno no se won saka aduro ni hwia ansa no asendi misika abreme ha wo a we chichira me sendi aduro na bre wo no maybe kind de aduro na bre won saka aduro ni hwia ansa na de misika abreme na enso amanonefo ne de mesira wo be sendi usika no aba ansa am ho de ja wo mo ho enti amanonefo ne de wo be di kan asendi usika no aba enti omi heba center ye number no 0550
0550 57 57 00 00 75 75 0550 0550 57 57 00 00 75 75 mepacho omi heba ye kumase ye wo ebu akwa sepase no besi wo sepase gawo akra anso ye wo awudome runabout mepacho akra no ye buki ansane aba se wo ba na se ye muki wa mepacho ye be mu otu ka akọ nti misra ohye ne nso ene obi tu ni ka ba na ne bo ofu enti se wo enkran se wo ba freni ye muki udin anesa na wo ba pe ye ta mamanfo ba wa bra wo ma omu ya aso den na ye buki ansa wo ba wo card no 100 cedi pe for ayala sam de kakraka nyame nka mo pa nka mo supporter wabodwuma adofo owura Emmanuel Mensa of Omi Herbal ena enawie yi watene nka no na watene se yi emfa nya kwadwiro o de efre papa no sisi ya onene nkasa na de sefata so chiribuchiri obia no onkyerɛnkyerɛw enawie ya Bolivia Enterprise se wo be Kumasi Sufulaya alignment on multi home no eni die nimhwe wa ha na Future Life Smart Food Future Life nuane ena wakwa akofa enso de aba ahodi no wumpa ya vitamins ni minerals 23 amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hye nuane mu matonchom enti obekire wo yadem ni ehunu de hawo a ye de aduro bekawo ubenyu ahoto aduro no aye aduane aduro no obekwa akodibi na wanyu ahoto a ohawo emmebio ya number ye 0246 01 0150 and na 0242 87 8090 na 3P garlic mixture nenso eye dura pi work natural health for ene diaba obi wo ho a nintini no srade tamu asisim enti moja ni ntumi mflo obre o obre to de bia na oni peduan ba bi wo so pa wa hwe ya sro kudi no bagim kona koto 3P garlic mixture bi kire se wono mu a ebuwa yi srade tamu asisi ntini mu moja to bi flow kama uyi obi a wo pressure enam yie wo cholesterol wo sro wo immune system na ye weak to de bi kura wo ni peduan wo tumi ho no per 3P garlic mixture nanom onomo a wawie baby eto no bi akwa abenya bi number eye 0248928824 and na 0201000021 we are NASC Scientific Herbal and Research Clinic say ya me no ka say onim say wonu ye promotion koso na promotion die wo hia wo mu aye 100 cedis wo di betua OPD okofoforo no a 50 na watua consultation 50 100 wawie oba ama yayew scan free o lab test ahodo free ye twa wakoma ni ahwese ne akoma no state a edru enu nso free umpewi na apede ebe se ye hunu wo haw bi wo mu a eno na ye beka kire wo se fataku anasempoa fatonuru na fakoye ho adwuma NASC Herbal se wo ba hanom a ye general consultation laboratory fidie wa ha ya ye de hwehwe nipaduanum ye twa akoma nyina ye home care nso ye bebe fia behwew ye massage ni physiotherapy ena awa amanone a ye hunu wo hawa ye bebre wedru ena yade be na etete wo obi de ye namu yade obi de hepatitis B obi pa wo koko na ha obi ntumi nyimba ulcer na no mpemu problem obi anya liver any kidney ho hawo wo yade de wo na unim onua NASC Scientific Herbal and Research Clinic Limited yen ye bebo wo obeba Kumasi ha ahenema kokobin ye wo ye ni wholesale eni di animhwe wa ahenema kokobin o konkran ya Taifa ye wo ye ben Fairview Guest House and as Spinters and so Rombo Supermarket no Rombo Electronics echi ena ye wo ye numbers eye 0243 307276 ena 0244 120269 and now we are men woka say fit homeopathic clinic imu adwuma ye for yenchi achi abona time herbal mixture no eno nso ye duro
ya sese ye kasa de so nya bi na so no mu a wawie time herbal mixture onuadofo etridi yade na ba achew wanumu ato ontumi ne di nipadua mu yawo wo ho kyerew wo kokore nko wo de na aponche ni fufuo nie live soup papa bi nkruma ne da so yi ontumi ni wo brewo koto time herbal mixture no na malaria ne nko no wanumu ntene tumi didi time HH herbal mixture and the capsules and also beboa mensansa bia gugu private area hono eye free ho na ma we immune system no agina yie wate time HH herbal mixture and the capsules okwa bia to aduro bia bi o number ye 0244 unti bibia sia 417669 0244 417669 awa de chiame akra yo akra me dasi akra ensem ya ye kan se anuafo yi omom ho kwan e ma yesiesie a wo mienu nyina beboa wo mo pa nwanwa se enese bisirimfo a nkani ekosua wodo firi wo mo ho no sese ya sesa se siremuni koto atade na wonu ekope bi atwa wo kwa wo se mepemi nua ne de na abi wuyi foforo ma na onye da agisania onua wensu nyitie kusasefo na minim se kusasefo hene no anaze kusasefo pani na bi ni mantem ho de a wei ade ba ko ye mehu pa wo mu eye duabode no eduabode enkum ba akofo enkasa me na mabo nti no mabo awie mawie ebetimi aba benya wa ankasa enyawo ebetimi enyanwa enyawo ba ebetimi enyawo nam nipa bi a ekana na aka wo enti duabo yemfa ni agro senia na David yire ekan se akwada ye didi na tem de obetun ya ne se obebo ni dua ewom se no kure so wadidi watem a ya nanso watani a odi ekura woti wo fefefe wani ma fefefe